Doris Marquis. Okay. Na ono so mo ye there for. Ono ye nkrani. Ba me bisa ase no ye say nkran for Marquis for no mo friteshi. Ba me shedan enim no ntino. Ma hunu once me papa de ma ko no once ba na me kete. Na mo be 11 years. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ko to mam no me catch Nsem me share na o ma me ne picture ba ko. Ba o catch me say o the picture no be ma me agise me ko me babio ma na me banam ne na twa. Ana me see you me na nkola adwenti me o kan me see you matine ekwe. I say dey akwasira ne keke. Yandi 1 hour crowd na free ho. Ti men kai baby property ame papa. Men kai baby property ame papa de me ko ye no. Won kai enkran bro no kra we de ko ye no. But o ma me din the Doris Marquis. Na o ma me unim like o ma me din o ma me ne papa o grandmother o grandfather unim won mu din. Pacho de bi ne din no e wo me papa e wo me birth set so. Ni din no me birth set so na ma me din hu ni din no. Nti me nana ne me mo dia me ni mo bia di. Nti why na wodi nkan no na tina ye o papa na se wo nana. Me ni fi ende na mo me nana ho. Woni fi na wo nana ho. Yeah. Okay. Na me yare nti no almo say me nana na sha me sa me dia ma hu je. Me ni fi na mo. Okay. Nti woni fi ye no se woni fi ye na wo nana ho still na papa ti ase. Na papa. Okay. Nti wo bisa wo papa se eye den na bia one wo maame entem tete ya wa hunu wo maame. Dabi me papa na se no mo se ye me no. Me nana me ma hu kwa se me maame o me nim se me nana ye me maame. Because of se no mo se ye me nti nim se me nana ma. Ana papa so ko bia no aba no atoto ye de ye like ehia ye ofie bia no atoto aba nti na me sa maame de minkai se bia no 87.9 Kumasi. Nti na ma nti me ambisa. Oh, okay. Nti say wonim o maame ho bibia na bra wonya be 11 years a o papa edo ko hwe o maame no wo betumi akai ne kakra se bia me ko hwe me maame na me maame ye nipa tuntum 11 years de yara na wo betumi akai wo maame kakra. Nze 11 years no tintin we ye kokwa na se bibisa. I say 11 years no. I say 11 years ni na o Kumasi no oni krasi di shota fa na me shota nye sa mini sa no manu nti wa sheda study wo maame a obetumi a kire ye se bia me maame ye ni petuntum na wo ne picture o papa nso unyi ne ye o papa ni wo maame picture bia wo ho a wo hu ne da. No number gra make us on friend now o kofa book bi gra no obo number na sa na ye call tinu no ni picture de me hu ye o maame abusuafo nso e me maame de me nim ne bi bia gra woni mo maame busuani bia kra me nim ne she but the woni man se wo ye nkrani e fe no Doris Marquis but apart from no dear winimu obia na o nana nso wo behunu se wo nana nyo maame na oyo nana nso no we mi se bisa wo nana questions bia ma na nkyerechire wo maame nchi ni ene ne ho ne ma bia nso nso tama wo se mbisa na ono wo yare nti me bisa papa ana ono so ka se on pese obeka ho asem wo se papa so ye type bia oya hash kakra nti no one yesterday obeshow na o maame wo papa ne o maame wo wonko ana se mo onua bi ka ho from the same mother Doris. According to me papa say me maame odin kan o ba kwanza no hu no ba me nim ze no krede ba ye ko ye no me hu se na maame wo emma be many amboso kra me hu me che say o papa ne o maame wo wonko a obi enka ho bi. Okay, Akoma 87.9 FM. Doris, yeshwe Evelyn Fuga emame na we de yeso yen krani sabre nso demu live pa
ewo enkran onua TV Adamu live ani da ho class enua Penny TV 3 no sanso eno say Chrome TV nso nkran obi ahwe ena Rabi 1 TV Facebook YouTube ene eho ne manti no me pa cho mondo mo aye papa sebe ya na ye de papa emfoni no ebeto so ye de Evelyn papa mfoni beto so ebia na make say mami be hwe se de wo bai Evelyn wo de sore kakra gina ho mame be hwe se de wo bai asi anyine fe se ayi wo kunu a woni no ewo ye ayi wo firim se Evelyn ennim ni nchi onim o mame busuani bia wo bai na anyine fe ya wo de agina hoyi se wo kɔ hene agya ni ho enanso a yehu no se enate ase se enada so te ase se wa free mu se wo te ase yenim se wo te ase enti no ababa we beni na mu saa wa bra wonim ne maame busuani ana obeni na mu saa wa bra ne papa so efrim se ne papa free mu no ne papa busuafo no wo mu nyini mu ese ni mami yemi ne papa nua ye ne se waje ba ko se wa onyame enhira wo papa wo ho mfa wo de nso wo so ne ba ko mu ya wo hwe ne kamaka o de ba ko no kra be ka ho a nka be saje no but oye nipa odwene nti wo hu se wo de ba ko ne be ka ho no eniema ba ko mienu miensa bi nti ene wo pese wo hu no maame na ye pese ye be ko details ye tie nkomo ni nyina but for the sake of ababa we yankasa wono ane we fe adwuma ya ye wo bi ye bidie but oba akoma mu nsɛm a ye boa nipa ye nsɛn ho ye nkanche ye boa wo bi na ye nsɛn ho ye kase ye yi nsɛn bebredi a wan hwa okoi the problem be ba me ntimi fa no nkonkwasra me fie so ti ase nti die nti a ye hwehwe maame no ye hwehwe no mana so ye mu because of bibi oho nti madawroma obia winim Doris Makwei edin no ano no Makwei okay momo aye na yentumi hu no bra betra se na ye se wonim maame busuani wonim o maame din wonim obia de enim ani din ya de nam wonim fonini de enim ani din a odinam ena de enim a ene Evelyn fuga Evelyn bra wonim kakra o papa say o maame wo no odinka otu wudin ansa na wo maame ekọ ye pesi ye hu se maame no kra wonim se ne bai kanyina ne se ye papa nom ye kunonom yenua merrimanom ye manom ye mamunyina happy Father's Day happy Father's Day happy Father's Day nkoma wo bibia ni teacher responsible fathers mema obi aye bema enso nya bema ne bema nya bema ene bema ye hwe ye program ya ye tunu se nya mema ne mema meme bi ya mema time pa na meme bi nso de ne ekon enya ye ka se oh wey za mema no mo ka happy Father's Day no winim ye ma happy Father's Day o ka ho a winim won ka ho nso a winim enti shame unto you shame unto you bema when you are said here shame unto you you are fathers you are a father but you are not a father you are jana weja enti happy Father's Day nkoma meme nyina responsible fathers no happy Father's Day enko enfa ema mu nyina sa pepepe na emme bi nso te said ye Mother's Day no emme bitimi be ye mothers no sanso na emme bi enso fathers maybe nso fathers pa enti sa wo your ba na ene won so wagina sa bema na won so wo ye bema no asade de ama no a won so sa ene ye woda
ewum so your body nso ye be ma happy Father's Day because wo ye de wo se emema ye nyame enhira mema wonom eye o masede nyame enhira mema nko mo nya omo beye nanso situation bi nti omo nye de nyame ewo se nyame de dum omo bia no mutumi ebegina bra ne se mema hwe wonom abusua no yankrompon emfa enum wonom na emomu amu bie na maye maadwene se monye ne ye bomo chem so na mo bo afuo no mo amane wenim na etwa o se ka so approach no ya we disi ho no so mede ade mako sene akoma mu nsem dwumade no boja ye de brem sabre aha ayehye papa mabedwafo nyina ye krado Pastor Julius Naba ewo ha sanso ena na akua koko ne de nkrofoti ono mo chese wo mo hu ne de omo nya kura ono so ewo ha sanso ena Evangelist Samuel Mensa ewo ha na ira kosia pokia sikaposi akoto ono so ewo fia Ishmael Haywood ebochidom ene adontene sanso ena na yaw ede ko social media Facebook live akoma 87.9 FM YouTube akoma 879 FM TikTok and also live ama sewa sapon so ewa hase na chese team ni na aye crowd dia na winim radio gets results da bia ka sasem we na emom nya radio bia na emom nya program bia ana meboa eye program bia eye radio bia enti ebeka ne se Akoma FM Akoma mu nsem Onua TV Rabbi One TV, Ose Chrome TV, Facebook, YouTube, and TikTok, it gets results. That's it. Dear Tia Yaniaji nyina and say, na yanka bimpo crash mu. Na enra yene ababa wa ye friend Evelyn Fuga edin komo. Na Evelyn ekasen ne mame wo hwehwe wo mame a nanso ohuno for so many years. Na ne papa de Franfuga Evelyn Memo heavy. Evelyn be one on the casa na menkwa na near dameso ni chekure. Boboko. And I would die out me da pa. Me da peace. I don't know that peace. Tell me. Yeah, then that peace. As so many jabs and yeah. Me da and chana my sorry. We sorry too. Like as I'm sorry one. And I'm sorry 2:30 something, and I'm so sorry for. I did throw in your job, Rosso. Tell me. Some mammy not changing. Yes, I'm not. Or catch him and not many job. Some coffee and produce our friend. Ishmael. You know, today. I saw a woman, mammy, now. Okay, no. Menya the other come na pia but na me koye de dey sa obi echo ma se ge no aba foforo aboda man which if you about to what we here today no much about today amo se ge no aba foforo aboda man na me say be menya come on kasa ni de minim ni amenya Evelyn minim ni amehu enti na menia ji munim ni Evelyn anya na munim ni awahunu na muhunu ni awatia enti nani age no na ni nyina ene se Evelyn enra ye wie program no pepe me duru fie me hwehwe me phone so no na chese me hweso bia na me hu anigisem me hweso bia na me hu anigisem na me se that's tramete akoma mu nsem ai wuti asio akoma mu nsem some make us say yensa aka live Evelyn Emame Doris edin de da bia mebo ase no aden teshi ho mutu din na me wo hobi Doris then me pa cho bom mame Doris Makwe ene yensa ka Doris Makwe ewo fie ha Doris Makwe ewo fie ha sei eno ne number mpo ye kan se ne number mpo ne ye wa number ne afre no ni phone ne kra ye nya nto ho ni information bie ni wa ye nya ye die ye nya ya ne Doris Makwe
asa dia ka bia na yenim nanso so ene Doris Makwe etifi ha Evelyn oho mami oho no me kama dao ana obidin sakamenti me peja mitino mi uno na na jane sana mesa me ka mitimi se asa mami wasambi sorry me peja mitina ese unime ana mi se debi no se me mbaje phone na me ofaso na kasa ona me hu se ewe mami until you feel it na meni aje ba oze meni aje ama etwam dino ama e bakra mintimi nya ibio we mi sa nkomo be na ne die ise ne kasa fa me ho o cheche mu de ntiana ba o kan se entise ne ena me kan no ba me so na mito baby ntina me kan sa o se na mo 5 years me papa fault o ma mi am we say your papa fault o ama won so agi atomu preko pese your papa fault onu onu enna ne na e say ko papa ti ase a enko be ko papa wa ko ka chen say da say wo na o ma me ye say wo ti wo no na wo da bi on kai enfie dodo no papa atena de o ma me ka kire no tuwa bie no o de ato na adwenim emo de question no papa may he so rest in peace Franfuga whatever the case is ebra obey so dia kra ne ma wo no won so wa nya ne mu won so hwe no akama na ene obeye seye ma me mo ha wie ye na wo to say oba mente wonka me hunu se obi a nani agye menya hunu no ewo wanim menya hunu no ni padua mu menya hunu no wa ho keka mu se wadi agye me hunu agye makoma mu ni mo adwene mu de me ade na kire o me agye ye bibi ma me hwe do something and me hu say wani agye ye bibi ma me hu se me was wani agye say na dai wo be ya hu na che enne makoma mu nsem dwumadie so ama onso wa hu no e ba ne sen bom mu kakrai eye no kre se de ye sitete no koto akra yi twene Franfuga so na sa die ne sie pacho ne sie ne se ebra me wo fufuro no na ehwa nye hwa papa bia ebu ho a obase ya squad mami no ebu a 30 Ghana ebu a 50 Ghana no so mami ebu adi busum ebu a 2 weeks enti sabre no so na me mam ni papa ene tie sabre no ko wo yen so awo mo no wantua awo na ko wo ya jiska no ono wantua wo ono ode aponchi na be sha anan tie esa no ota bako ena dakru mi ko ena mi ko kache ne se sika ono ode mame no enso mi ni akwala no ekomu de mi ni akwala ni nyina mi ko se mi ko pe adwuma so because of ikita akwala ni nti no adwuma wura no onjimi se mi me adwuma man nti no onso akwala no sense ono ne adwuma no wo fa akọ nti no onso akwala ni na mi nko ye adwuma mra na mi ba kakra menya no na mi ni akwala na abeche na se menya kakra na mabra kwa na kakra nti ho no wanti masimi so manti na se nti ye mi ni mienu ntokwa ewo ho nti mi be free o ndi mi di ntokwa ene free ho mi ba ya chire mi ko ha mi san ko fie no ena mi ko nye adwuma na mi ye adwuma ne house help adwuma nti no na wo ho a mi ye adwuma no ba ko ese house help adwuma ne nti no wo ko baby aye ma wo nko nti mi ka che mi friend wo phone so e ka che ne se me ma mi nua ba ko ni mi nua ba ma ba ko aba ho na matuto akwala ni hu nyama kakra nti mi de be ma mi nua ba na wa ba ho na onu odi
minua man ne minua be man akọ baby akwala no wo na nka o ma kwa hwe ho no se de be ya da menya kwan no na me yankasa mini minua no akọ ho na akọhwe no o si o mpeni me ye o so mpeni e kan aka che me se me da akwala ne bae no sanka akwala ne wuya anka me kase me ba behwe nana nti ho no so ye ntokwa e wo mini mienu ntem e wo phone so nti fi ho no e na manko ho nti echi no na misan ba misan call baby ana wo face no mi call manko ho no ho no ibisa ya manhu bia wo ho Tuaso wa hunu bia wo ho na ye dan me hu bia wo ho nti no sa no na misan ba back me ba back no nukre nyame de man to ana mon bia bem se ko hwehwe ne san se maka je ni se ni pese me ba wan o si mi hu kwan eni ntini man to ana mon bia wo ho bi e wo bi be pemo ne nti one Frank Fuga wo ye no na wo mfie sen obekai na wo mfie be sen kai ba na sata na mi ni kai ba na mi ni mi nya 20 boys na we nya 20 years okay eya wade obehunu wabusuafo ana mpratwe na wone ne twe patwe na mpratwe ba me busuafo enim enu amman enu amman so enim na wo wabusuafo mi papa ne mo mi mama nso enim no so ono ne busuafo de mi sister ba ko bi pe eno ni mi ko kire no ba ye ko ho ba ye no se mi ka se me ko ho bi ma mi hu kwan because ye ko ho ache that time na mi nim Evelyn enti odo ko kire ne sister no wo henefa omukurom ewo Accra ha but emisa Accra but edin na mi nkai ba chenti no refi na bra wona ne twempra na hefa na wona ne tie sata na yeti yen area ho wo ashama na mo wa shama na eyeden na omukọ accent ho de no na ho na otie nti ye ya oba na okọ etere be obedi be 1 week etere be 2 weeks na okọ edru mi bi mpo de free accent ho kwa betina ashama no san call back to accent. Okay, nti woni ne tena be mfie sen ansa na wo hu sa wonyem wonyin sen Evelyn enrafe okay na wo hu se nti o ne wo ye no wa meyi wa free hospital na onhwew nti wo jai wo ko jai Evelyn to ne so no na Evelyn wo abosomi anase mfie sen no be 5 years na wo jai ne to ne so accent ho anase ne kurum ho na ko jai ne to ye wo na Frank no ofri hene Frank ni kurum de minim ho minim ni kurum but minim so ya igbeni but minim ni kurum okay na nti ko jai ne 5 years ekoto ho na ukoye wo ka se wo bema obra eni unua ba akwa ba bia wode no ekoye se be yanka wo mu a obekwa akohwe no wan pene so ne de free ho no de e free ho no de unhu ni biem wogidi me hu na wan fana mesra wo bi wan fana mesra wo odini ba bra no anya sen se na onya 11 na odini be odini ba mi nchen e wa shama e fi ho mi hu ni biom be fi me okay na osi wo hwehwe no a wo hu no sa bre no na se mo atwempre ko wan ye nti at least ube wo ne telephone number o de be frɛ no a mo be didi nkomo ana wo be bisa no se wan frɛ no so da fi ho no fi se mi frɛ na me ni kasa fa akola no se mi pese mi nua no ebe hu baby akola no wa mpene se no anche na mi phone yira na nama no so yira nti no mantini can be and apart from my sister no so no odo call ho no apart from sa sister no so uni busuani bia na betumi aye follow up akọ hu say ebia say ni obekwa ko bisa information e dey free ne ho afa obey ho uni busuani bia na utumi tena ya na sa 11 years na
ɔde ne bɛhwehwɛ wo no ɔde ne bɛhwehwɛ wo wɔ Ashaman hɔ adan no wanyo ba sabre no biye san kameji no but one penny ɛna sabre no nso ɔkɔ nso wanye ne number wo betumi akɔsra wɔ no ne wo ba no ende manje no Oma me number Oma me number ne ya na wo frɛ no Oma me number na me friend wo papa ne ma wo me number na wa na try sa me kai okay yes ya na wo frɛ ne da my friend that ba o na me sane ti me use phone ti me so a phone so na number no ana no so call omuko use so na phone na ya o ensure na from obi a wo no ba cha 5 years na ya do ba kɔhwemu a wo 3 year 11 years 6 years later what the akra na ba aba bɛhwehwɛ when to me anye be man number se fa any Frank fa wo number ma me na wo kwai ewo mu a mabisa se sen na Evelyn ho sitie wo de be ma no abufuo hwa na onhwe wo kokoso e wo bayi so meboa na wo mpe bibia na oba no kra ye bio o de be enye sa na te sen enye sa akwese onu se de me kasem pese me ba akola no ho a ompeni no ompeni asen ko fa na hwehwɛ be ma wo mpeni e ma wo ma akwara ne ho no onfa ne mehwehwɛ wo da se wo so akwara ne nsa na mfo so papa wona afọ so me be hu ejem na me fo so no ma me se ma fa ma kwa ne me nko back na odi me ko ba so wo do ko be me bi ho onfa ho onko back ya ba bia be ko bi akore ono na atete wo a so ti ase nti 11 years de na nani da ho kakra ya be me itimi di number hwehwɛ wo wa anyene number se bia fa number ma me na ya ma frɛ no ma frɛ wo bisa se na akora hu sitie be ma ne wu ye no wote ba chode bi manti wonte se be ma na ne wo Evelyn na wu manti wo nti ne fa na ate no enra wo ahase braba mo ne kasa no ena me ti se ono kasa ni papa no ewu ni nana no nso ba me de me nim bibia afa ho o so papa wo yi e ben 2015 consistent ana bia 2016 mo na papa wu ye 2016 we say ye 2023 nti wo a hu no like akra no yawa wa fam oba no o papa ewu onana a wo hwe no nso awu o maame nso a facha mi fanyina me se wawu because wo hu no na aka wo no nko an na ni aye ne ya e wa brabo yi mu mama o te wa na wo dwene wo bayi ho de se me wo ba ba bi e wo ba bi se wanya mfie se wo te hene se na wo dwene no ho dwene ne ho de Doris ne ho de me dwene but se ebra na ma ne yira me a ebra na ma ne yira ya na minti wo munke bi mu no ene ko ba se minti ne kan bi mu de a minim nya me ya me san ti ne nka sa na mo bebre wo ho do ma dwa maso sa me kura nya me na adwina maso sa ntina se ebia haya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem twumedie no anu asugusu a wutie afei ena yede atomo amawo ewo onua TV a wonso wuhwe bi a enra ena yenua ba Evelyn Evelyn Fuga eba ye na wo ka se o maame beto ne twene wo papa so bra na osa onokra de wonim age no na o maame ma ye hunu se 5 years ena okoto ne twene so because the father was irresponsible na onhwe no ono so na osa oni obia ti duru baabi no no ohunu ye wonye na wo se wote akora no ekoto o papa no eso for so many years 5 years they say Evelyn was 23 years na o hwehwe o maame na ohunu no wade ba Akoma mu nsem dwumadie so enra ye ne Evelyn na say ene no edi enkomo enra after the program ene da yatumi enya Evelyn maame ewo ba bibia da owo bia de na ba betina ha enti wuti enkomo twetwe na say wo hunu ye amepa cho Evelyn ni o maame ni 23 good years 15 years right 15 years 15 good years ohunu che say dabi o ma me hunu wo hunu
se enye enra TV so ena utie nkomo no obi twe wadwene se so se yabɔ wudin ewo Akoma FM Akoma mu Nsem onua TV ya wo betna ho tie bi hu wo bayi a enye enra TV so anka wo hu no obayi anka ewo abonten wo ne na faka wo ni mo bompu ni mpu something ka wo be hu no se oba no a ebe din se no me sanse mente me si ebe din se me hu no se me hu na che nti ebe din se me hu ebe ya din se obe hu no nka wo hu no ha ayarahosam kase pa o arahosam kase pa after 15 years ade asam na waka kire wo bai Evelyn dia na waka kire no like enra mami mi sa we kra sana enra ebra wo hu ni TV so no say na wo feel here because enra wo sister ba ko was sending me message right from Spain na ka say wo mu ti nkomo no mu hu say wo de hye no na wo mu hu ni omonye enra ye fra better TV so wo hu wo bai wo tie nkomo no na hu ni say ampa Frank ne ye de na to so ene wo ba ne ni no say na wo nipadua mu si ye o enra bra me hu no e wo TV no so no kura ni me yemu shemi pa na me kan ni tirim na me ni me sisters ene me mam no na ti ho ba man kan o manti ba me kan ni tirim se nyakopo ma ye boni fa boni chem enu ani ni am kan juwa woni se wa ye obayi boni ene na ka bibi kire no ai ka bibi kire oba no woni yo Evelyn Peja uti na show ma me anim ni enko na ne was serious case Evelyn we de mi sere wa se minim se nyame no enye na wasanka din se den kra wasanka me bana me behwehwe obatima ntimi anye sa nti ne amesre ni se ubefri wakome mu no wadwene mu na odi ache me why ha Akoma 87.9 FM enti Evelyn kire se odi ache no kra dada because wa hwehwe na chenya afi no obetwe ayesem na Evelyn asori na wako hage o maame no ha awase kra gume ma bega for bebem 1 minute bi amame na fe yakoye nim enti no say ya na ye ka no 15 good years onua for message ne bra na menkenka bi ma 15 years Akoma mu Nsem Marcos minima bega for Pastor Judas na Nekua Evangelist Ishmael na ne yawo Amasa Paul 15 na naire akosua pokuesi kapa 15 years ye hu ne maame ne de ama no what that so da yeda Evelyn what that so da yeda so be hu wo maame ani mu ani mu ya aka kire me what that so da yeda so be hu no o maame ani mu ani mu ya eno de wa na so da yeda enra dede no a Ismail fra wo say ye hu no wo maame no dede na wo ye ne ye kire ne ye si ne kire twa fa ede na wo ya wo mu twa mo se abaywa yi wa boda mu ada nsina wo na wonnim de enti a Baby, wa hase ya best. wo de ya kire ne style bi ya pese ya ozo yesta ni nyina aka ho ene so ko nya yesta ni nyina kire ye Ismail friend ne ka chen say ye hu o maame no na wo fa kweli na ba wo bu ana na ebi na wo ye Ade bu babali since na handsome money babali na bu aba primo wase enra wo bu babalis enti bu babalis na wo bu ye no bu ma ye hwe wase omo na baba we yi oba ha nche so ade wa boda mo because na ni age abro so na wonya hunu wa maame anim na onya
but the fact say ya fena ka che say ya hu no ma me ama no nko ano ehu ani je no na ebro bibia eso say ya nti e na ye ka no aha de enti Evelyn say wani age wakoma to yem bra na yenko wani age wakoma to wo yem say dem wani age wakoma so ato me uhu wo ma me no me so ma me ho yo wo me no say ma wo say ono so say wo hu say ono so e wo ho ye da nyame ase de na ye hwehwa na enne yensa aka ai say wo hu ni ma me wo me ya bi onya nware wo nana no mienu o wani aje wakacha ono obo nkomo wakacha so wo nana no mienu okay eti yehuno Evelyn omame Evelyn yehu omame e de no ama eti yaka won mo abom se enna fe oba omo fa ni je enko na fe omo nkoto abrabone so enna nkoye ba se eba na eba nso enkoye na se enna oso de de esi ye bia ache ho mame nti de aka ni na de baka nyina se ye da nyame ase ye de yetiefo ni ahwefo nyina so ase radio guest results me pa cho akua 1 minute bibi mpeda mo kaka emane na mo fa bibi mfem na afa ye enkoye main issue ne so and ye was serious case e was ye deal with my nyame ase I think said ye hwehwe ni e ka chenko for de bia say akoma mu nsem dwumade na wo ma enye a trap for animguasia na bi nemum ade a ye de buo ni pa shebre no nda ache nti obi a oba ye platform so bia hu say obi a ode hawo ne amane beba bia no obe free ha no na it is getting better ha na eno na Evelyn e ba ye no wa show clear say oba ne say efia adwo akomatoye mo aba say abrabon say na nke eche mpo a wo hu ni maami no niama bebrebe san aten sentina na ma de ma ne age ma me hu pa e ma wa je na mfum so atum straight away and na what see ya for I never been adwo otin say na open ba yeah many age ma me no just ayo obi afi no be ntoto and ayo papa na ma me yesa and anya papa and ayo sam me catch our for na about that be say no matter what it is onu kunya problem ko say obabie yeah because you need ex-children you ubenya ex-husband but ex-children yeah you nya bi da de bia me kasa asem no ti maami me bona baso said the esi ye bia wa gia tum se ma ye me ba ne bone ne ba no so afina kom dia che no wa me ye na me maame e na me ye pani e na de sa nsem na ye te kroma se na ye didi wa ye ne ba bone obe pa ne che keke ma akona akoma to ne na wa ye maame nti one wa ye bone ye me dana se wa ye sa de ne keke abata for bi so nsuemu ade na ye hu se wo offend obia say your ba say your wine also pacho na pani en ko bia ma kakra me kan say enemani age pa mere so aho say hu sa 23 years na hu ba ya na ahomka efeso enije abem ma me na hu say wanya ade na nso bibi na ma na ye sa ade no enti ne ba emfa nche no ne ba se de ohun ye no wo hu akra ne se de osi dane ne ntem o se me ti se me ma me se me de mfonso na ma me papa efri se wa ahwe no enti ho no so yesre mema no omo nka ma ne ho na omo hwe nkola no na asumdue emre fie na sei bi anta nsisi mama me ka che wi ase said the whole Ghana across the globe o papa yira fa ne bra Akoma FM Akoma mu Nsem o maame ayira fa ne bra ha obusuani bi wonhunu a senya ha ba bie ni wa ye ya de chen ya obenya resource ebi nsida e be tun krawe am wiase nyina ensuro wo de nya kokodro ne bra na onya bedura se de tie biara se de ne maame ni ne ba ni agi unsu ani beje amwa brabo awie peye ma de mo kan anayo ma sorry yeah there are dance we man sister no was Spain no yeah so aya Mary Makwe ai nyame ensure ne pa ene da maami so ase se ohun ne ba na wo hu se ne ba wafom o de achew pa ba ne ba ne so so mte de osika se me de achew dada no na ye me fe nyame ensure no ye ni se odo abeto mo ntemi
ebekọ so saa akotena ho. Enyame enshamo papa. Also the woman is very shame and any God bless you. It's so lovely that a mom came. Yeah, Enyame asisi ehuna mama. I say God richly bless your program. I'm Philip Ewa from Ewutu Bodriase. Okay, nyame enshira ye de nyame ase de beka no ye nyina ye ni age e de abro so ye ni ye nua bema bi eni enkomo ewo fidua yi mo ene eye Father's Day. Ene eye Father's Day. Ene eye Father's Day. Nti no me who said the means Sunday Sunday 18th. Eye 18 fachamen. Sunday ni ye medjuma. Enti enne na ye dey celebrate wo ye hye ye dey ase because Sunday ye medjuma 18th and ye Father's Day, that's ochinachi. But enne ye be responsible fathers no. Dia wo mo betumi aye. Responsible mothers. Dia wo mo betumi aye. Responsible citizens. Dia wo mo betumi aye. Ede aboye. Be me na me mo hawie. Ya na mama. Me pacho within. Me pacho from Isaac Opoku. Isaac Opoku. Okay. Isaac, we free him by. Pacho me free pachi number 2. Ewie. Me pacho ewie die boko. Pacho me bane abofra ya otimi nchen. Ye friend Priscilla Opoku Buahima. Na me pacho ye wo abofra na o how ewo ni ti. Yegusu a wampanimfo si yefra yade bi de asenam nti yegusu de bibidru eye na de bi so no na wonum bi ye de bi sa na de bi dware no yekoso de mana wo hwa na wo yare ande de ko hospital na doctor for mani nura na wa survive kakra nti anumu ne yegusu de bibidru ye na still yade ne enko ti onya be se 2 years e de ko 3 years na ni ti no e sha ase se esisa ti ni form na sha ase se esisa afei de na effect nani ama obeda benyane ne nani echi ahonhono na kata achi no oda wontimi na obepresa ama de achi enti anumu na mitu na mo de ne call be kwai government hospital na doctors no etwiti nani no omo de adroma me de ne call 2 times na omo hwe nani na still na enko na free oboase kwan yi so enkransa ene tede mfimfin ho hospital be a friend's eye e ho so me de ne call 3 times na doctor no hwe nani na nti de toso mi ensa na me de ne call ye no na me koji eye drops na omo di gu nani ni so ti ye di gu nani ni so na still na enko nti mi ja ho kwa akra e koye adwuma kakra nti mi ko mi di 3 days na onana frɛ mi say eduru na me koji di free hospital ba mo di gu nani no afei de ama nani na honhono mo ama nani na kata nti otwa ne picture na odi sende mi to odi picture ne sende mi hwe na gisa no odin pa na mi ja adwuma me ye na me bai ti mi bai na me be fa akra no na me san so e de ne call hospital ti mi ko na doctor no hwe na twiti na no say ni ti no mi mfa no kokonfo anochi na omo hwe ni ti na nsana masan so e de na ba na me boabo am ho de ne kokonfo anochi nti mi ko ye na omo ma ye labs ni kutwa scan ene e de ko kire doctor ye de ko kire doctor na doctors mi nsana omo gu hu na omo hwe ya to omo hwe ye no na doctor ne say akola ni ti ni ensu abeginam ntini bi wo ha ensu fam efi ni padua no kwa adwen ni mu na san return ba ni padua ni mu no no de na hono aye se balu ama ensu akoginam ntianu na ama ni tini eye kese na at the same time e san so affect nani no nti doctor ne ka kire mi say sa mfidi adi ye surgery no ebi ni Ghana ha na hospital bi wa Accra e fe no Urake na nse omatima akokra sa mfidi ni bia ba omotimi di ye sa surgery no nti doctor ne ka se konfo anochi ho no mo betima bibi tempera e betima tiki akora no be se 4-5 years na nyame ya adom na minyiska no makọ ha koye sa final surgery nti enumu na ye kwa asori a na ye bompa ye ma abofra na nti ma sorry me presiding elder e ma me di abofra no ba sorry mi sorry nti after church no na ye di ense gunusu ni abompa ye ma abofra na nti ye sofo ba kwa no ho ye transfer no ma no koy e na ye sofo fufuro ba ye fa ni sofo Peter Akabre nti oba ye that day na nwumre mi di abofra no kwa asori ena ye point na elder ne se me mfa abofra no ma ne bompa ye man nti mi di ne koy no ena osofo na nkasa di ne nse gu abofra no so ena obompa ye man no to di ne nse gu abofra no so obompa ye no hu se di abofra ni ti ni si hume no na osofo ne transia entena na e ha no pa na o ka che mi se ana mo be ne matu
na mka chen se papa matua na mo bibra fam na ko hospital na yegusu abibidura na yegusu ade ye na ye bom pae se abofra no ho beto no eno ka kire mi se mimfa abofra ni picture ensende no ani ni din na one osofo panyin o kwada so na apostle no be kasa na wo hu de ombeye e wo hu intimi ye ni sa se de osofo ni kan ye no na me di sende no ti di 3 days eno osofo no ka kire mi se min san fa abofra no kokonfo anochi na sa diagnostic test na me ye no min san ko fam na mihu temporary cost na doctor ne cast temporary surgery na doctor ne cast obey mihu ehun cost na mmebo mama ne enti enumu na minu aba ko di machi wa akra na me ni din komofa abofra yi condition no na ono nso ne yonko ayi sojani na okan ni nyina che sojani na sojaman ne me kasai na okacha mi say hospital na konfa nochi doctor na kan urake ho no ono nso ya adwuma o 37 e wa run hunti me momodin fa abofra ne mra ye mfa ne nko hopreku no mo fa ne ntu afidie so en cheke na de kodie potia e ha no wonti no wo mu hu de o mo beye afa ho enti enu na me boaboa me ho na me de abofra ne koy enti me koy no so jaman laki ye koy na okọ leave e na odi yanim e de ye ko urake ho ti ye koy na ye koto doctor ba ko ho ti doctor ne hwe scan na e di free confirm no chi ba ne report no e na o si abofra ne ye no kre nsuo woni timi bi wo na tiko e bi wo ne mo maso na agise surgery ene ya abofra no ebenya na hoto enti owie no no se eho no mo cost no yentumi o se cost no so yentumi enti no obema ye doctor bidin ewo 37 na yakọ ho akọhwehwe no na omatuti abofra no ho ne ho de government hospital cost no ebitimi akofo mama ye ena odi doctor ni din ni ma doctor ne number no ma so jaman no na so jaman ni lidi ye de 37 ti ehoni di ho be 4 days na ikuhu doctor o ma ekwaje card na omo ye folder ma ye ti ikuhu doctor na ono so omo hwe scan na di free kumasi akoye na doctor ne se insuo ewo akola ni team enti doctor ne ye example bi e de kire yen o de ekugina wash hand basin ho na obu insuo gu mu ana o tissue e de share tokuru mu enti esanse ade ne nc complete ne insuo ni bi fa ho kon kakra na o ka kire se sa na abofra ni ntini na ewo na pampam no aye nsuo na ekọ ni tini mu no entimi nsan so return de kwan kakra da ho a nsuo ni bi fam kakra eba ni pedua no na aboa ma abofra yi editi ho enti se ye tena ho na se ye ntu ho ana mo a na se sa entini no tokuro ni sikura na ebe affect ni brain no ama na dwen na sei ama the same time so na ni no ebe ye kese ama na ni black no aye se die apie ban the doctor ne kan na chisa no de pa no ka kire se ema yemfa enkotena baabi na yemfa nyempa ibo ne bibiduru sem ne yemmomodin tu ho anamo anye saa ebe ha no ama abofra ntina ye kese ama nani no aye se die apie ban enti owie ye no na o ka kire se 37 ho no ya ma correct time na equipment na omde saa surgery no enye set CCA ewo ho enti no obamia kutwa scans na yenya report ni nyina obe transfer ye to Kwalebu na omo atwanso ho ena omo ma ekutwa scans ahodo 3 ena omo ye transfer letter ena ye di ko Kwalebu enti ye kodu Kwalebu no ena doctors no begu hu na omo so hwe scan na ena omo ka kire se agise ye kutwa brain scan enti sa brain scan ni de omo kan se yenko sa private hospital urake ho no yenko ho ani nkutwa scan no ena ye pebusia ni kutwa scan no ena ye di ba enti ba na doctors miensa omu guhu na omu hwe ye nti omu wiye no ena omu kofro omu panyini pa no baaye ena ono nso so ebe hwe nti hwe na okache se akura ni surgery ni eye risk said ye ade ni sitie no entini na ahono na aye balloon na nsu akogina mu no entini foforo ho no mu a eno de emoja fam ekọ adwen mu day in day out enti se omu bia abofra nti so se omu ye ho adwuma na entini na emoja no fam no epaya eno ano no omu ntimi nya ho hwi biu enti asema doctor ne kan se gise omu sama ye transfer letter e de call private hospital urake ho eho eno mbenya afidie omu de be surgery enti doctor ne ka che se ho no de kwa omu mfa omu nsa nka ni ti no eye machine eno omu be use omu be twa ne na ho na omu de machine afa ni ntini mu sa akọ na dwen mu na ba bia problem no wo no na omu asiesi enti enumu na doctor no maaye transfer letter eno ye de kwa enti omu kan se eno no ye type of surgery ye kwa omu beye enti ye kon kwa ni nim se eno ni surgery ye kwa omu beye eno omu maaye transfer letter eno ye de kwa urake ho enti doctor na ekosi ni so ni say
ye kwa no hwe letter na de ba ye ne forms no see de kwalebu doctors no esi ye meyen test ye fa ni DSA test enti eno na omo ya omo behu the main problem wa abofra ni team ene said de ni pompon so akodu ansa na omo hunu ehu treatment ena omo my cost there is a cost ni ko see 10,050 Ghana cedis. Sa test no amokoye no eno ko ahu cost no ye 10,050 cedis. Eno na yetuaye enti yetuaye a omo ye test no ma we na doctor ne ka say ade chia ye meje report na any cost omo de be surgery nti doctor ne ka say surgery no obeye ni 2 times also oye ba ko 3 months later ena obesan so aye ba ko enti ade chia no a ye koye no ena omo de cost no ma yen na chese cost no omo de ma yen no eye 260,000 Ghana cedis. Same 260,000 Ghana cedis. 260,000 Ghana cedis. 2.6 billion. 2.6 billion. Na chese according to report no so no doctor ne chese enura omo ye surgery na 2.6 billion. Be fa trying. Enura omo ye surgery na omo de be ma no enka ho. Enti we ni ye surgery fee any equipments na omo de be surgery ni ehun cost no eye 260,000. Enti asema doctor ne ka kire ni se chise yenya aboafo. Enti enumu na mai ba ko de ne papa eba eye urake ho ena o ka kire se yenke akoma to ewu se sika ne so de na enso nyame ye adoma ebenya aboafo amoma aboa enti oye se TV3 fo ewo donations bia omo ye de boa sankola no enti ebetumi a yenko ho na yekɔ no omusom a omo betimi aboa yen ena yeni sojaman ne ekoye yeni anka se enua pani yenua media general yetraso ipacho yeni sojaman ne kodu eye TV3 ho tie koye ko two sister bu friend sister ama ena oje report na di free urake ho baaye no ena otwa no photocopy ena ode original no maayen ena oye say omo ye donation ama abofra bi na ono no de ni tokuro da na koma ho rolling hearts enti o kan say ehun kan ye 1.5 billion enti no omo ye wi a omo be frɛ yen to wi ye no si yen ye cost no eso enti yen pay institution ni yen pay institution ni bi asore FM station ni TV stations ni bi na omo boa yen enti so omo boa yen nya bi kwa animu a omo nso so ebe ye de omo betumi e de aboa yen enti enumu na lady ni ka kire say okay yen call Rich Hospital. Okay. Na ehono mo de omunya cases ahono mo de kɔ ema doctors ni treat emofra no enti yenko ho na yekɔ ho na so mo ye ho adwuma ma yen a cost no ebetimi aba fom ena odi doctor ba ko number ma yen ena yekɔ radio ho nso ye di 2 days ho ansa na yenya doctor no edi ho na yekodu ho broni ba bi no ho a oye enkra ne surgery ena omofra doctor panyi pa ne broni ba no ena doctor ba ko kan nipa miensa ena omo gi ye scans ne test ahodo ni nyina report ahodo nyina na omo hwɛ enti omo hwɛ ye no ena o ka kye say akora ne surgery no se die siti omo ka so omo bie ni ti ni so aye ho adwuma ho akora ne bewu enti esese ye de ne kɔ urake na wa bia omo betimi aye surgery no enti o ka sa na me nua odi machi na ye person ke ye bibi se de doctor no betimi aboa ye ho no ma aye surgery ni se de be ya cost no betimi akɔfo mama yen ena doctor ne ka kire say akora ne say wotimi keka ne ho ekoba enti ade e be ye den pa ne say doctor ne be edi ne be wurati ata room na afi obeba na abofra ne ka ne ho no be ha adwen enti sie pa abofra ne kwa dia ye momodin say ye de ne be kɔ urake ho enti ma memre mo kakra enti ya abofra na ye ka ne ho asɛm ne no onie ya fa ne saying Priscilla opoku bu ahema wanya mfie saying but onya 5.5 years or 6 years enti wanya 5 years ya abofra na ye ka ne ho asɛm ne oni wanya 5.5 or 6 years na ni tiri no ensu aginam sɛdeɛ ɔpapa si akyerɛkyerɛ mu no mepa kyɛw scans ahodoɔ ɛne ɛho nneɛma ahodoɔ makɔ akɔtwa deɛ ɛne bebree na test baako etimi cost 10,050 cedis
enye nonko omaye bebre ese sika doctors hia ye 2.6 billion 2.6 billion ye tumi di age akura yi a wosi hoi enkwa very innocent ye nim akura yi ba ye no obi aboton ye hunu se ye ka se ko because ye hwa akura ne se de wosi tie na se wo ye me ba enti nke bedru baabi ama akura ye ni me ba abeyiyi ana esi edru nebi na se yanya nani no ebe yiyi dabi yentumi eka no yenkwa yentumi mfa na de afemu de kakra yebeye na yenso ya de support na ye wasen apepemu ani bi wo ba bi de in fact say ye ka say ye ani a yentumi because akra yi ba ye ya ye hwe say the condition tie no in fact obi ani ho a oda wotumi da na ho ma ne ye like ye de ho hye papa issues sa akra ye ba enka ye be ye den sa abra no me de man ka meboa se ma ko me be ya ne yakọ hospital pa na yakọ twa scan ye say 2.6 billion me gina wan makola pass me collapse because enye sika ketwa 2.6 billion ye guso ani ni din komo ye guso ade niema ni guso but ye tri mu po nyina ne se ye pese ye support kakra ye ne ahwefo ne ye tiefo munni ye hwamoda sika ne dɔɔso bibia nsu nyame ye akosua de ye ani akoma muzem ye team no de nyankopɔn tumi ade nyinaa ye ma ye sika no de ɛdɔɔso ye nim se betimi arezi but de ye tiefo ne ahwefo ye ba no ene da so no ye de ne nkra bremu pictures begu so ye serious ni ti no wo hwa enhwe mi hu ye hu se de ye nsinka no but areho me pacho kitwa biensa obi anim se ahade se wo ya adoye na se de save life nkoa ubenya dance die adanse a eba no edoso because ye use sika no de ye de was ye de ye ti no matter what ubenya ho adanse ye fiti sesi the mobile money na we want to support 2.6 billion is too much akra ne maame ye beka no ho asem ho kra na areho keke obeka se de enti na papa de akra ne nam o maame wo hene eno ye asem foforo enti ameka se ne ye kwasiada ye Father's Day but enne ne ye start ye Father's Day no Father's Day and every father, every mother, every responsible father media kametumi ameka se ankura bia no asem we ntache wakoma ankura bia no ya meka che wansa na de owo a wasende aba ne se yesika no bompa ye ne ka kire nyankopon se sika yi a wo sende ede a support akora no ma yetumi aye ne surgery se be ye ne tini nkoso anye kese na nani no enyiyi ma no o sre nyankopon se ye wo ena wo ba bibi se tu na 2.6 billion no wonnim ba bia wo kwa akonya no enti no wo send a o ma ye point of contact na ka che nyankopon se sika ya wo send ya de kese a involve sika ya de sa ya de kese se no e ma wo ba e ma wo kunu e ma wo dofo bi nya bida yentumi ask for the impossible wo ye den wo be yare ka ye ho but yare a ye de sika kese se isade wo de sa 100 cedis no what is 50 cedis no what is 50 million no what is kese a wo benya bia no e point of contact wo se wa wo se wo nya wo ye emme bi nto wo da because enu sa wo na e bi nya oba no na ebru 2.6 billion mobile money number ni nie ekra mo mebo ame kakra 0245 30 14 62
0245 0245 30 14 62 62 0599 0599 814 814 926 926 0599 0599 814 814 926 926 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0599 0599 814 814 926 926 okay nti mobile money numbers na medin kan edi ama na ansa na ye to aso no Ismail fa me nkra bremu pictures no ebi eguso emame na yenhwe ye banine say oko school Biba chan oko school. Ojina saying Biba cho KG1. According to madam ni say omo kire na dia wo hu. Esese nka omo be makwan bi school nko tim ko class 1. But this time say omo kire na dia wo hu ni nti oda so KG1. Oda so KG1. Oh, to me ekeka because 5 years also wenim de ekoso. Aha, asemo. Ninkola bring picture no. Wow. Ninkura bring pictures no ene edi guso no. That time no na enyan started. Na yenhwe how adorable this kid is. How cute. Yeah. Na oye. How cute na oye. Never compare enei. Usonda yeda. Se bibi se besi bra ye wo bei ye di no free word e ba ye o ye de no ba ye na wo so ni mu na wo dada no Pacho Devi. wo hunu wo ba no say ya when it na wo hwe no a say na wo se feel Pacho mi huna na che say aye asifim ne arehusem pa because said there akora ni tinisi ye no se nyame amamu a enya asem papa ti basa na maye basa mi damina danya ne anam ye ma shimi ti empaye ne guso aye bo awrade se awrade nam adofo so bibitime nyam wa de hwa abofri sometimes I complain so at ya people try and they complain pa o how complain dada mitie me ya na opuse ni na kuda chi no obe pressure untimi na mobile money numbers me send to dwabiem because they say there enye sika ketua ene ye hia be pacho ayi there doctor no ye kire sika no matro so 260 million no mo fan to so mayen na mo fast cancer hodo na watwetwe ni nyina kakraka ni nyina enguso emfa mayen because in fact ya reho me dia meda mena ekua mako ye be dada ada akola yi ne papa si ha na mse ye urade asem ba kurani akola keto na we o face sa ayi we say anu eden to be sincere anu eden na akola keto nti me huni bia na meraho efisese no unse ni tinimu ayedu sene ne kon ni pedua ni tinimu ayedu sene ne kon ne tiri ko mu ko yedu sene kon dia sana sese no ene nsa nyina hwani ni padua ne nsa ne honam dua ni nyina na dia ya no utum nse wo bre akra ne sofa nti bra ne beboaye unse eduru sei a eya ye hia mommoa wo ye ni sei a eya mese wo de wo se wo beje nkwa erade so hu mmobo wo de wo sende wo kakra no erade me koje nkwa wo Akoma FM Akona bi ni tiri erade me so hu me mmobo eno wo ye ne saa eno ha no no ma ko ye mmobo numbers ni 0245 30 14 14 62 0245 30 30 14 62 0599 0599 814 926 0599 814 926 enshirani ni a wo mobroni mobo wo de fam erade na da hia dem no erade so ebehu ne mobo erade so ebehu no mobo na se
mpanimfoɔ koraa deɛ woyare a wotumi hu no sɛ meha na ɛyɛ meya like wotumi yɛ biribi na ɛkɔba nkoraa sei ɛyɛ na ahomete nkoraa sei yadeɛ nkoraa sei no ɛnyɛ yadeɛ biara ɛna unsɛ yɛn no yɛ amammerɛ mu no wotiri koraa yɛ wo saa no na ɛhome a ne yɛka asram yareɛ yɛma wa bibiduro fa bi sɔ no fa bi sa no fa bi dware no nti saa moment no wonim sɛ ɛyɛ asram yareɛ nti no a ɛkɔ akwaraa ne mu ne nipadua no ɛyɛ saa na yɛ amammerɛ no mu teɛ nti wo pɛ kwan biaa wo ba no ne tiri bɛtɔ no nti yɛbɛkyerɛ wo nnuro bebree a wode bɛsɔ no a ɔno akwaraa no so ho bɛtɔ no firi sɛ bi wɔ hɔ a ebi koraa home a ɛyɛ a na ɛden wotum sɛ na pampani mu no ɛhome saa nti ɛyɛ a na ano ɛden ɛma yɛ nti ɛyɛ sɛ a nnuro bi a yɛbɛkyerɛ wo biara no wobɛyɛ ba wadwene ɛnkɔ so ɛna yɛyɛ amammerɛ no so yɛyɛ a memeka yɛyɛ a ɛyɛ a na ɛkɔ sɛ yɛkasa asram yare ayɛ akwala a yɛma wɔ bibiduro no a na de bi sɔ no na de bi dware no a ɛyɛ a na ɛkɔ nti wadwene mma wo ho so sɛ fa akora no kɔ hospital da ɛno na wobɛyɛ saa ɛkɔpem sɛ asɛ akora no ayɛ kama na ebia wɔ nyini susu a wohu sɛ ne ho atɔ no nanso sɛdeɛ akora yi die yɛayɛ yi akɔyɛ ahomte ɛna no sɛ ɔbaa yɛ na mehwɛ no na bibi kakra bi abonso wɔ de ne ti ato ɔpapa so and let me tell you something mimi sua bibi wɔ mu akora yɛ wɔ se ne din de sɛn Prisla Opoku Buahima. Now Prisla Opoku Buahima here shoulders I'll be leaning on. She said you're not while leaning on ne father shoulders so she will hear shoulders and will hear woo shoulder or be leaning on. Now or didn't theater or papa shoulder so no now or show or papa phone so and I was imagining so one day be so I create your support from anywhere. Na nyame mane masa na nani no eyia obesi dan afọ papa phone na wa hwe so biem na esum edru akora no esum ena na edru akora no ene me hu se de me sinka no but we wa pose o mo we Miss Ghana Why fine? Ghana was beautiful. And what pose you no. She's so innocent. And then you're often when you she doesn't even understand until the war feminine say or nim and then I was so sofa or sofa sa but ya dear you see saying ya dear obiye ni hwa obeda adwene ho da se bibi say ebetumi esi let's support 2.6 billion edoso dodo to me I just say will be our radio station TV stations organizations sorry say to yan safra sorry yesi nyame adwuma na hweye na wo de akoso nyame adwuma no anyway ene ye ba ya wote he wo nana na wote he adwuma no eniye nti nsori yesremu mo mfa nka madwenjwere ho ba bi biara wo hye bia sa do ye we bra be ye bi behwe nyame adwuma no ne bra be ye maye mako yensa mobo numbers no 0245 30 14 0245 30 14 0599 814 926 926 Mira ho fanyu we fe mami Yekasa wo mame wo nsa Holy Spirit fire make it right E fani je fa bo ma bo so e ma ba re wo into me come papa eni wani ta wa ko Radi wuta mi mo esuma duo mi abusia ni mo me
casa woman say police make why make rano casa woman say police make why make rano e fani je fa bomba boso e mama rewu to me come papa anyone need our ko Radi utami mwa esume brume Abusiani mume kasa wa maro musa Police make waya make rano Police make waya make rano Efani jefa boma boso Mama rewu yitumi kume papa Anyone need our kuwa Radi utami mwa esume brume Abusiani mume kasa wa maro musa Police make waya make rano Police make waya make rano Efani jefa boma boso Mama rewu yitumi kume papa Anyone need our kuwa Radi utami mwa esume brume Abusiani mume kasa wa maro musa Police make waya make Police make waya make rano Efani jefa boma boso Mama rewu yitumi kume papa Anyone need our kuwa Radi utami mwa esume brume Abusiani mume kasa wa maro musa Police make waya make rano My goodness, my goodness, my goodness. A free day of Bahamira, who am I? Rohana Bessim says, I am in a ba. I have an 2.6 billion and Camille. No, Busam was an Hena Camille Fano. No, Busam was an I was here with film. You can't, a sick guy when you have 2.5 year benya. As a Busam won't send the brave. Now, of course, a woman said, the Cosia say, Camban Kubu. The Cosia say, a mere Camban Kubu. Na yenu abeme you sure said ye yempo enye yen na adwinwe nana metimu kire se ene na o fa no yom mo ne na yimu ne kete so no kasem na akoma fm ni akoma mu nsemati efo de yenim se de bia ye kan mu ne yehwamoda na sika nya de se ye benya ni nyina yenya memum kakra bia 2.6 billion there 260,000 Ghana cedis. Yeah, come on. Nya de say ye benya ni nyina but we are calling on ye de kakra ye wo Akoma FM as a organization kakra ye wa ye de be so no ye free individuals and so organizations, companies, NGOs omonso wo bibia obetumi dia support me agi abofra yi nkwa ye wo platform ways on record say adanse ankofo support yen ye de boankofo momunya nkwa omunya no ye bebre enti eba ne say ya na ye frɛ ya dɔfo ya tiefo ya hɛfo all over the world bebia wo bia sɛ kakra bia wo menim sɛ ye ka sɛ obi wo bia 100,000 an account mu on touch ye obi a 50,000 at an account mu obi a 10,000 at an account yen kasa ko fa nyina bra at least 1,000 Ghana no or 500 Ghana no or 2,000 or 5,000 no or 100 cedis no a bit me aboa ye ma yet media reduce cost no ya nyane nyina na okoba bi na se omo so eboa a little drop of water makes a mighty ocean enti nkakran na yen ye busa wa ha no te say the make no say 100,000 account now me 2,000 say yen fan support wa at least beboa yen obi nso 10,000 on account mo ono nso obi asofo ne monye 500 cedis na mo so mo fan support at least nso beboa yen at least enya de bebro so bebre obi so kura ho ne sika wo nyina 1,000 pen dan account mo also betimi ama ye emu 50 cedis emu 100 cedis say so for me sika nyina 10 million to de mo so monye 100 cedis na mo so mo fan support ni nyina beboa yen ama nkakran no ye betimi agi abofra yen kwana daatse o ye gene nkwa wie ni say share in the next 10 years see or 6 years in the next 10 years no I am awie ano ye na betena
akoma mu nsɛm fo emre bi mu ye dwumadi bi sei ema yen na ye koye na akola na ye je no nkwana ene onie bi ye sure say se wotue bi na se wo boa bi a se wo hu akola na enije kese ene beba o kra mu ene o shebre mu nti ye sere ye tiefo ne ahwefo ba bi a wo bi ara ba bi a wo bi a me de me ka nyina ne se pastor obi wo ho a na say ukọ bibi say start na ukọ hospital a said you will see kan yenum bi yenya sika fantua nti de meka no say wo de bibi ketua bi a wo benya no wo de wo yi a just kagu so say ebra wo de ba beje presla opoku boahema enkwa no emasa de ma wonko tebe asesei mu tebe a chewo ebebro wo so ena meka say yentumi embisa for the impossible say bia ma me ba nyare ma me kunyare yade ne beba but yade a yede sika kese sei sade ede amane bebro ede onyame bebro de mewurade ma wonko sa ohaw ne amane ne no nyame betimi aye ti obi owiase a oba wiase nyina no say 10 million kura yare ya ko hu bi da. There are people on this earth like that and ebia obekum na nya kwara kwa wo eye bribi ebia ne nananom wo apam bi omu nyame koye ebia ne papa mo apam bi omu nyame koye eventually adwuma ma no so ebia you can also start to build something like that now. Also betimi aye bibi say brade me bua me agi obi nko sa ekente se ho me ne me fie me ne masefo me ne me ma me ye nko sa ate bi asisi ne muda no kwasem ne se nyame betumi aye mana bro so e ba ya mana bro so me ye kase na no ye wa na ya ye nua akua ne sofo konya accident enyi nipa nye nya sa accident o mo sa pie ba here we na akua ne ho dendende sofo ne ho dendende adentia the sacrifices we are making here onyame mpo me nko sa ne o mani so the over be ye no it is also a sign nyame betimi wa enter into a covenant say oh boa wa boa kola te say akola sabi onyanu ba bia onim bone no aka say ne bone na aye ne sa na abase no se u donate u kota bia de be ma no kwase me se yen akoma de ye de bia ye bo ma baso na munya ye mu da na munnim se de ye no ene ba bia ekọ ene kwan ye fa so ye make sure se ye be do su kwadurase ama hawo no afiri ho enti de u ye bia no o de kasagu so pe adanse afiri mu na nim se nyame nso ebe ye enti ye nuanom a mane hawo okay ye ntimi ma etiefo no ensanka numbers no ye kasa ebi mu pese mo donate ebi mu pese omoma na ye mo bo numbers no emfa ma wo mo na omo nso entumi donate omo de okay me say a opportunity for a time to be blessed there is an opportunity anytime bia akwanya beba say ma ana yibi ma obi ana ye bo obi no ma me de me say a opportunity nyame pede e hira wo because Abraham na ko beti me hira straight away but I say for Isaac bring me answer or attempt ya was say e free na come so a opportunity nyame di bi another door de amount nyame di bi hira kwan bi nyame di bi awo kwan nyame di bi akwantu kwan bi nyame di bi ayaresa kwan bi de amount enti wonso betumi donate wo de na ya hwede erade be ye okay mama nsa number ni bi entudwa 0599 305 202 0599 305 202 0599 202 and I said 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 and now 0599 814 926 0599 814 926 and now 0245 30 62 0245 30 62 Nedi and that's why dim ba ko pe e ko one account mo e Mary Akosua Ade Mary Akosua Ade no na o the first one be call a fat different name bia no say wa wrong number cyber wa chiba yes na e be correct number na na yere ma we enra me ju fie no na makofa me ma no me fa na madan we no mahwa na madan minim de ntia na me yes ade but na minya ketu ana me bay
ne ho asem be simiti ma na asa atome ne adwendwen say na ye nyina so kra na ye wo mane bi ontie put yourself in papa shoes why are they in fact be ma time pa be ma obetimi asinkete say me ba ne say de tie bia no metimi agina na mahwese na hoto beba no nyame onhia no no ma na kokodwo honhom na ontimi emfa ye kodwo honhom nso so no ontimi emfa nkodwo mama mesre yesi do ohun obroni mobo no ode femerade de bia ye ba ye koto sere mo atiefo mo an ye dan mo de mo ye ma ye no ye ni obia o de mo ye ma ye ya na so ye ni dodo ye fe ya sa ba biem akrai mo hu ne mobo ote anya mama no oso me de o se ya na enche ho enti me pese me hwe na nim kra na nuso na ba because me so me cheche me re said that be onumpo emme hu se yesu yesu no no so asubi ye besre said the crazy in fact ne ho ye me fa pa o hwa na yare no efi wakwa hu sakra no o wa ahofe na sabi yare we aba beto no ye besre mo hu ye mobo na mo so ye mo se de bia mo so ye mo no 2.6 billion in fact mama o se first day no ba ye no making kind krata na make us say 260 old currency 26,000 me when I'm we de nyame adomatie for be boy 260 there ye benya enti wo ka say na say e dem ma me san kohwe in fact ka na nye sika ketwa 260,000 enye sika ketwa yes ramo kakra bien so mama 1 CD 50 pesos 5,000 10,000 20,000 me pa cho dia ka wakoma say the mama kan ye no but so be kan do so ai na ya ka see the free ketwa mo 30,000 50,000 wo de what one ma say there be say the akrai esika makoma no me pa say e bi cry kan nyina akra me fa nyame be hyaw no aye wakoma so ade ama say the mama kan ye so wi iska na wo de bosom paye nyame ebe mo anya so adanse ye bebo adanse a adoya any pictures ahodo e de be kire adoya nkofo aye wo ha esan se ekoba bi e wo se ekoniti no wamunya adanse die bebre na ye ne from little kwaku time Anita mo na ye nuaba onini kunu Francis ni na adanse bebre adanse ne doso nti ye ne doctor ento aso ne ba ye bebo adanse ne bi na fe ya sai ato aso numbers no 0599 305 202 mobile money numbers na me chiro ni nyina ena de ye ni abre nti chiro ni nyina egu wo de ko we so na ye busy wo de don't worry fa ko foforo so we yankwa we beba just do it like that wo de ye ne sama ye mempa ba wo ya mempa ba ko so a na eboa ye don't worry because say baby egina no ano eden akra ni so 5 years osa se wo be court bi e ti say mo papa yi ko because maame no adwane agya akura ne nti no papa yi ko na so wo adwuma mu kura no ye adwuma ne afre ne se oba ne nani no ayese wo so ogya de wo ye nyina no sign ba be fa ne kro ya tete ene kwasi ada ye Father's Day ye nkyere ye don fama little Priscilla Opoku Boahema doctor mama memo ahewie me jo so papa na pomti say yankopon de adom ye na won so e nyame adom me ho ye ye de yankopon ase ewe family mu akọ yo we de me che atiefo nyina yahwefo nyina yankopon ka obi a ho na won hira no amen menin se ye wo kan so yankopon be ya adom obi atumi aboa amen nti yeso ye be hwe de bitumi aye nyame hira odota me aje me ye bi that's the last me ka se bria me ba ha me be kan bo me se dan de ma ko nya senketwa obi a de no problem se ba me se ajigon easy hey ma ani je sama ba fie ha okay akwantu heba mesa no ya sanu mreti ebio bio asa yakwaji koko abasobo je ne ba na ese di akwantu heba mixture as focus Ghana Media Award yemra na yeme contest because omuhu koko ayi all dura this time Ghana ha oko pharmacy companies even hospitals or more recommend my patients here what me say ajigon ndi yemra na yemeji sa abasobo de no so ndi no so ye de to atiefo anim say omomo ayen enche ye de code no bia we say omobo ayen me kwaji koko award a ene Ghana ha ba bi obefa bia no yen ni koko fo
kyese yadu na ye ohene ewo mu ba bi obefa bia ope kooko adu anu ohye anu onam a ya kwantu ko mixture sanso na heba so je no aduru ho osade no nti ye set for some mo ayen ye number no kwantu heba center ye number no kwantu heba center sanete ye number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your numbers no do here ya and they be din komo kakra afa ya pomodin ho yare fe infections yare we da bia me ka ho asese ne dokro Ghana fo da be chim bia no kwa na ekonanim na otwe mani age bebre ye patient ba ko a na wadi 37 years ya na awo ho asem ayaye ne din age ne 47 ya 47 years na awo ho asem ayaye ne din a okọ hospital kese kese bia adu je o ho hwia enye yie na ne kunu ade ne ba ya resabe ho akwantu he ba clinic ho obedo ma mi tini so ma haide ye nsu ani je se na ro chichen se no e ba ye fa no ha ndika wano tum Yankopon pa be hye ne ho animunyam na ma nne me ka hye Yankopon animunyam se enura anopa na ma me no frɛ me se Yankopon ya dom wawo afa ne ho afa ne ba wawo aba ya fefefe na ne kura ni agea ma kyese Yankopon adom sika ofie na so na awo no bi ma wohwe lankrusa ne pagara de bagi nnuro ho a wotum se na ahomte be Yankopon afa kwantu heba clinic so ma me ne wonye yafunu awo ba enne ni okanyina se Dr. Nyako wo ho de akolai mini mi kure ni ba bia de akora no ko wana ne beto no meji do meji amana boso na asia so nso me sen ko bia ka ho ma na bibia yo kama arunti masrew yare de kwanto fo du ya so ya e wodin ko ade anyaro hyemu se oba ebeye yie akwanto heba mr osa duro ne de me ka che Ghana fo nyina se ya osa nko ade a man kase wo mpa bibiduro dabi because they be amekasi kwasi bonyi di nuro frɛ amano ne baaye no all said do de kan ho nyina ya futu advice oh man ni we man ni anka man ni kwadu man ni abrobe man ni mako sa ni man akeka kan ho na duru ankasa pa de yisa oba kwanto fo ya hwe ya na se yenu ya to apete o Ghana man ba bibia beko bia no mese wa kwa so pe akwantuo heba mixture yenu abu ba bia be fa bia okota korade a mese wa se ko mensa ana Christ the answer obenya bi akra ko kan shi dragging na hello so ba kenso work heba ruta so agent na boache heba bi obefa bia no ubenya bi ye mame abesam ewo ho okwa wenya do bi ato ja heba ewo go so me kire Ghana ha de ye fa na okwa wonya ya do bi to kentampo kwa aduana ba pharmacy okwa benya bi ato ewo ho ana aduana ba heba ba bi obefa bia mesrew se ya ka kire wo se manni makomani anka akopa akwantu heba mixture yendi esi yentua bibia obi a woni aduro no waka se manni we yendi esa ncheche no ni ya hwe ho oba ana woto ya aduro na ni ehia ese didi anopa no me paduane mu odu di mewie ya no wabu akwantu heba mixture no cap na ehye so mienu anopa mienu awie mienu onwumre ye ne sa beto betie mi no watie mi ye dia senka betuma 2 hours na se no ye ne bosome maako miensa obu no one bottle ko doctor mi okay ene de ye also aboa no but senka obetie mi dia ye ne bosome miensa se obetumi atu ase na nka osa no ye ka osa asema na se wo ye won ka ho kora bio enne ye se kofa akwantuo ko mixture e de badwa so a da bia me ka se ye kwaji award e wo Ghana ha abibidu nka mu kuwa efe gatfam ye tena ase hu se akwantuo fo opadura eye kokko adura anu ohye na anu annama eye akwantuo ko mixture edi ndembe se ye kwaji award no yemfa nto so na yenhwe video na da bia ka se na ye kwaji award fa kokko aduro ho a kokko aduro bi e wo Ghana na so pe kokko adura anu ohye anu annama eye akwantuo ko mixture na ni gisem ne se kokko aduro wonum a kokko nso ana sisi wo ho no onum kwani nyina be hye afi nipadua no mu ukoko na fifiri woto wankasa ukoto eti akoko bono epia na se woto ngoma na epia bonten wa wo se upose wani ukwan wo mu niema enkoye kope akwantuo ko mixture na wonu akwantuo ko mixture ya wankasa bedi hu adanse obi wo se oh doctor mani ete ewo so yesi minye do na mefa ngusu akopim se tenbe ekesena maba yare sebe na yi amame mese ne nye solution akwantuo fo ye ka che wo se kope akwantuo ko mixture
no maduro no kro no cataract na wo ni se te no ebe ye from glaucoma no ebe ye fro e de amount na so why free obi wo se wo ye mfa do mu ye ni so ma me pa bo bi kasa akire wa man tie sa ankire kire no oba akwantu fo ya so ye ho a ye wo aduro wa ye mo de egu wani no so se fata se onum nko mo anum bi etwa se odi bi gu so e mo wa de bi egu wani so na atimi abo kama mama say for me number no ento dwa bi because number no ehu hia pa ye make say obi tika mu obi say doctor ekwa number yesan a number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and there was 0241 29 66 22 your numbers no friend na obi bia obefrem bia doctor bia obefrem bia kan ha o che no ye betumi abo apaye na wutie mi gonorrhea syphilis candidiasis chlamydia prostate enlargement prostate cancer ni nyina bo ya so ye ho adwuma na so ye duro ba ko a e wa abonte betumi recommend ya mo ya kwantuo care mixture foto ya duro ya mesre wa say infection ya re bia na me ka say ensuo gu wa ngase wa no munura enko mesre eno a treatment ba bia wo bia ofe wantumi amakra de do be sende na won sa tumi aka wo amanoni a the same thing be de amawo mesel akwantuo care mister wo na yare na tan oso acha man to adu no ma me papa frɛ numbers no ai wu tv na nim na yentumi emu akwaso no nkoso mi kese agwo ho asema ye den amawo sebe wudun se wura wasetun se wa wodi an wa den ema untumi enwo ba oba e betumi aboa ama bibia ye kama e de amawo mi kese ensa bi agube ma ho ana oba ho biko agu to okon ho onsa ho akwa no ba bibia mesel bepe akwantuo care mixture ana freyen na yentumi mu akwanso no nkoso yase prostate na ye kese da bia me kase prostate ntimi nye kese abra woni infections obi bia wo prostate bia hye no so se wo infection obi wo ka chen dog me wo be prostate me se do de ma no ji se wo no yire ne be no mo se da bio me yire ni ha obi ya bisa wo se me kase ni sisi enye ne ya yukwa ne nsentimi titiriti ni nyina ye ha no bia ento ba ye be che won hyehye ya da ho a obetimi anu madu betimi abo kama kompodo ne yegusua tu fo se ye di bia ba ebi wo ya so ye ba bia wo bia untumi ma ma bia mo anom kama obi kan ye se dog me ba menum na ya duo no kompodo ye ne de onnum odi be sa so keke odi be ye so keke na ni nyina fi odi amawo sana asma wo ya re fe na asma wo ihe da bia wo yusu di ko ba bia ba mese wa be pe ya duo no bi asma powder no akwantu asma powder no ebetumi abo ye na yesisu people say pressure enye yare diabetes enye yare wo de wo nyini a mese ba ya so na be so hwe se de me kan obedi hu adanse da bia me kase na asem hini ya asem he ya da bia o kan say akwantu ho maji nsem bebre adi because mo mu say pressure enye yare diabetes enye yare glaucoma enye yare ni nyina me direct amanfo mo ba so mutimi di hu adanse amoma na manim anwu ase eno nti ba bibia wa wutie me bia no ma me papa wo de yare ma modi kura na afreme na bisa doctor yare se na ehame obetimi aboa me na obetimi mamado machi atimi akọ you yebetimi aboa kwanso no nkoso wo kidney yare liver yare entrance ama wafuru no enye kapu abra ni da so asa no wana ye pagya dese wa beto yaso ye ene de emoa bra ye ka kire wo ya aduane ye di ya na be ya duo di amawo oba kura se wo gi achinya e ma wa nkasa wakoye e wo fie waje atum se de ye ka no eye nokore ya du no eni sai face bia nti ubeto ya dura mo hu bia FDA fo ahwe mu aje atum se bibia eye kama ye bre no eya ye bre enti mesel jimi number no de ye twato no na wo hawo ana amane bia afa ye na ye ntumi emu akwaso nkoso ye number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your number say you so no ofre ya won sabe kan na how I wo so bia no yatumi abo ya hwe no ye wa asafo labor run about wo ni eche tonsu kwan no kan fie 12 won sabe nkum ye wo hwa na bi se obi a wo labor so ko akwantu he ba kan se SDF ni padu nchen enkan ye kwahyeman
yɛne presby church ɛwɔ kwahye ɔde wani kyerɛ so otuo mu kwan no presby church kɛse ɛwɔ hɔ no yɛne no di animhwɛ ɛwɔ hɔ techima yɛwɔ ahomadeɛ road yɛne chama UNESCO ɛna ɛbɔ so pɛɛ brekum yɛwɔ namasua station yɛne bɛn bres abrosan ɛwɔ namasua station no yɛwɔ aseɛ ɔba wɔn nsa bɛka yɛnnuo nso deɛ Ghana ha baabi a bɛkɔ biara no yàtọ̀ apẹtì àná sẹ ọfẹ nàmbà náà ọfẹ obi a obi ẹbẹ dàrẹtẹ o na wọ́n yà dúró níbi yàtọ̀ ọtí di ojúmọ́ náà tìmí aboa o Nyankopɔn nhyira o dasẹ nnẹ yẹ bẹ sẹn ẹhyia bi o. Nyame nhyira papaapa Dr. yɛntwa yɛ ho mmra na afei yɛ bɛto so. Na wei deɛ sanka yadeɛ yi de wo ko ekura deɛ mesusu sɛ ɛbɛyɛ duabɔ wonim sɛ mantam ha deɛ saa na nkrofo susu obi na kyerɛ me health alert clinic ɛma me kɔɔyɛ na gyae ɛne stroke ana kyem ya mama kadam me nase nso ana tata ne nyina kɔ ama masa tiasi Six West Africa Traditional and Medical Award no ɔmo na gye best ulcer treatment center of the year ɔmo wɔ mfidie nwanwa papa mabedwafo nyina yɛ krado Pastor Julius Naba ewa ha sanso ena nana akua koko ne de nkrofo tie ono mo kyese wo mo hu ne de omo nya kura ono nso ewa ha sanso ena Evangelist Samuel Mensa ewa ha nana ira kosia pokia sikaposi akoto ono nso ewo fie ha Ishmael Hayward ebochidom ene adontene sanso ena nana yaw ede ko social media Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM TikTok eno nso eye live ama sapon ama sewa sapon so ewa hase na chese team ni na aye krado dia na unim radio gets results na bia ka sa semwe na emu nya radio bia na emu nya program bia ana mebua eye program bia eye radio bia enti ebeka ne se Akoma FM Akoma mu Nsem Onia TV Rabbi One TV, Osei Chrome TV, Facebook, YouTube, and TikTok, it gets results. That's it. Dear Tia Yanyajina, and I say, Nayan Cabin Pocrash mu. Na Enra Yane Ababawa, your friend Evelyn Fuga, Edin Komo. Na Evelyn Ekasen, ne mame was show mamia nansu ohuno for so many years. Nane Papa de Franfuga, Evelyn. Memo heavy Evelyn be one na kasa na menkwa na ne dame so ne chekure boboko pacha ena wo da yo timi da pa mi da peace adena da peace tell me ye den da peace asa mani aja present ya me da enchana ma sorry we sorry two asa me sorry one and I'm sorry 2:30 something and I'm sorry bear for I dear and it's on your brother tell me some mom na chentino and na okacha na mani aja present some coffee and producer friend Ishmael no today I saw a woman mama na okay no many aje the other okay na pia but na mi ko ye de sa obi e to ma se ge no aba fofo aboda man which if you about to what we here today no much about today I must get no aba fofo aboda man na me say be menya come on kasa ni die mi nim ni amenya Evelyn mi nim ni amehu enti na menia ji munim ni Evelyn anya na munim ni awahunu na muhunu ni awatia enti nani age no na nyina ene se Evelyn enra ye wie program no pepe me dru fie me hwehwe me phone so no na chese me hweso bia na me hu anigisem me hweso bia na me hu anigisem na me se that's tramete Akoma mu Nsem wuti ase o Akoma mu Nsem some make us say yensa aka live Evelyn Emame Doris edin de da bia mebo ase no adai teshi ho mutu din na me hobi Doris then Makwe be pa cho bom mame Doris Makwe ene
yensa ka Doris Makwei ewo fie ha Doris Makwei ewo fie ha sei eno ne number mpo ye kan se ne number mpo ne ye number ne afre no ni phone ne kura ye nya nto ho ni information bie ni wa ye nya ye ye nya ya ne Doris Makwei asa de aka bia na ye nim nanso so ene Doris Makwei etifie ha Evelyn owo ma me wo hu no no me kama dao ana obidin sakamenti me peja mitino minu na okay Isaac we free him by but you me free patch number 2 ewie me patch ewie die boko but you me bane abofra ya otimi nchen ye friend Priscilla opoku bu ahema na me patch ye wo abofra na o how ewo ni ti yegusu a wampanimfo si ye fa yade bi de asenam enti yegusu de bibidru eye na de bi so no na wonum bi ye de bi sa na de bi dware no ye ko so nanso so ye kakra de be support ye no ye raise kakra onko baby fofo nti ene ebia so okohu se wasan ewo baby foforo a ma ne nya wonwanwa efri se e ka no dooso se wonko a wo so betumi dia ma ye dia na se wonya dia na te se ye twa so no on nakra nko baby e biem because wa wonim se e ka no e dooso enuro nka ho o 2.6 billion ye de to so na o ma tro so se wo hia 260,000 2.6 billion no wo matro assign the atoa so nti wo de wo awuni makenka no makenka wo matro the atoa so say ye surgery ni wi a enuro ne ho ne ma na enka sika ne ho enka sika ne ho nti eda ne baby nkono nti wo ba boa ye sa nti wo hu say o another station e ma ne how efri se ye nkwan ye ntumi se wo so wo be boa ye ya ma ye wie ni nyina de a eni no so ye ni how na ye senka ku ya wo se ye ne senka wie ama betrase ama bra na nka ye na nka ne senka ya break records because okoye ni apani mo ho omu ye bi omu go TV3 yansa omu si omu ye bi no kra o ye bi nso a untumi fa bi enka ho ye bia untumi emfa bi nka ho na omo akra ka kire ne se won so de ne de emu edu anpoade 2.6 de ama mommy nyame mane masa se nyame mane emle sabe de vsan kan bitiratiu sabe kan bitiati che se mommy sa ho hye kakra bi kra tisi uba so anadwo a ha ya hwese de hu se wo so me kai se afra se makokora kra nya pneumonia kakra yi kra o mommy ya de antibiotics treat no enye easy na me hu bi da na me nko komfa no che da it wasn't easy enna o ko fa no we nti me de mani bu se wo be wo akra na de condition se ya free ni nkora abremu a till now a anu odin and me bompa say ophobia mfasa how we be because anu odin okay my phone number no to dwa me say wo de bompa ye guso wo de say de wo be kan che wo nyakopo an say wo sre no say afa na wo be wo say wa wo ka che nyakopon say wadaroma yade a ye de 2.6 billion ni akire enrumpo because wa wo show botomu a wotumi say obakra kwa yare ne ka say 100 million 10,000 kraba wunya ubompa ye guso no aka say yade de beba eni hu be ye so de be hospital but yade ye disika kasie say ko maybe ma oba soda maybe ma ukunu soda because ahonho no enima koda eni mpani maybe ma wodofo bia soda ubompa ye guso no asende na ode aba na adansidie no ebedoso Priscilla opoku Boahema she needs your help to survive and this are and the numbers no
0599 0599 305 305 202 0599 305 202 0599 0599 305 305 202 0599 814 814 926 0599 814 926 yo mommy me da se na ye kwa adwama so na mse mpanifo se yesukura ye jahwem etiefo ye dia se da ma mo se enra ye de beda mo se akwada susana no che ne maame mo so mo hu ne kya kwan maame ya mo mo aso abusua se wono ma hu akra ne kya kwan so kobo ne ho adwa wadum elie mu ho no ma ntino ese ntempa na obeda tv ne so no a na che so friends wo ba ni dia aje utim se won ne kwa mommy won ne kwa pa ntia ne om se ya mpon show no kra e na wono ma hu wo mo ba ne kya kwan ntia se da ene de ma yetiefo metro chips enso so aba monten so e de pa nra se hwese de empanifo ne kwada nyina efom ne sabrata oh jaja we ya eda mi table isu se mi fancy abonten kura wa mo ba to ache me agidi sese na mse ede no kwasem de ede papa nti bomodea ne pa bi na eton na mse sugar content no e wo form kra we artificial na ma bi anim bibia eye natural flavors no egumwa hodo enan wonum e wo sweet corn ebro de ne sei enetiem afei chicken de no eno ne mi favorite pa no so tim se akukọ flavor ne wo mu kama enkate de no so enie peanut butter and afei cheese sei enetiem na uyi pack ba ku bia sei ya 2 Ghana cedis wo to ne dodo mo na wo ton a ho fa so no edo so papa eno nti mo amopa dodo mo atuo no kase mayanka and afei kase Angola Junction ho na one warehouse no 0244 433388 0244433388 bomodin asa do ani bechiremu ewo Future Impex Limited womo ewo dum pampa so biscuit lin nam se womo ankasa na wono makrapa dia ba chese dudu mo womo etuton enkran so Nira Industries Limited ye wo opoigbono sphincters ho nyina so wo benya metro chips no benya bi na fei watu ne dudu mo aton ye to ne dudu pa gufie ne nkora no so enya bi enwem Mobile Outfitters Ghana eso se fa phone bra na won hwensiesie ne kama we kra de mane nsa ya ansa na de akono no masiesie se ye phone tablet ana se laptops cameras ne iWatches wo mo se fa bra ne abefo fusion fiber no ye de bi form ani moni a kira na e screen na masie de bo so kora empai na chesa bra bia na watimi abo phone ho ban cases ahodo nyina so kama wo mo edi bia ba no nti Kumasi City Mall ba bia Shoprite wonu a Kumasi ha wona wo mo kra bata won kran so West Hills Mall and afei Accra Mall 0541144259 0541144259 ofrepe wonum ejo so ahumka heat patch aye plaster ya pe bi na fatu ya na se waposo sasabro kotodwe ba bia oti ya bia no why plaster no ne fata ho new tafo for the chem e Cab Royal Pharmacy GB Lifeline Willikins Pharmacy Chris Pharmacy Otafo so e wo Fakisi Chemicals Accra for the chem e wo Farmer George Pharmacy Palace Pharmacy Jukad Tribe of Judah afei Takrade Ebuakwa Pharmacy AA Mensa Cab Mall Kendix Shanik and afei Knox 0599991149 0599991149 tap send abai no nti yemra ye ho kra wodofo so send usika emfa woni sika dodo a wode send wo emfa woni ba bia wo say ye UK ana Europe amani nyina eso US ana Canada say what tap send go ye fon so nko ade no ane sabrochirefo no mo send na chese Ghana account bia pese wode sika to mo no ekwan eda ho no ma transfer charges bia enka ho eno asa wo send ya promo code no wode Akoma FM ebe shawato emu a wonum esama bonus tap send papa no 3p garlic mixture ya bomodin apabie na garlic edro no aba na obi edi ho adanse no adanse di ahwe di TV so no esweni ensa wo ka kire eno nto wo ye oba na doctor ka kire se wanya fibroid yade ni bia bomodin nya ho abotre na no 3p garlic mixture ni bi fibroid nyina benna ne entoanto de nyina beyi amani padua no ade ne ho de wakwa fikira emma kura na se ba so a eye won kwa eno wote so mansa enka de afa ni padua be jane na so abre bia na wakon atia yade a 3p garlic mixture dada fire wadro na no 0201 000021 0201 000021 Ribi biscuit ma Ribi mejeli sa won so Ribi wonya Ribi abomodin apabire na
ade de wo wi atem sampa ade de wo yedodom kama papa M4 Foods Limited na won de aba biscuit ni emu odu so hono de se kan ni biscuit bi no ana mema ne de hwe ma ne sa no sa papa na tie na we ni de ebo ne da form kra emu odu papa ne ma wo mo de no so emfrafra wa bia ne mo wi a wuti test ne pa ese kire no so no so eno nti bo mo de se wo bodwa nko ade a wo be pa bia na kire se wo de asoma hoho ne de gu fie abre bia no snack de ma nkwada wo mo ani je ho no ye fra no WB biscuit 026683 0003 026683 0003 Home Sweet Cereal Lego Mix Tom Brown emo kakra soya beans kakra na fe wheat na won mayam de afra kama de hwehwam wo sa kakra bia na etua ya de ma se ye den ye chama ne so musua nyina so enkwada ne panifo nyina eni eje ho emu anwode no edoso etesrade ne anwa so kura efri nipadwem eno nti bomoden se da biara da ebi wo fie bra no na chesa na papa wo pentema kwa adwuma waka bi na emusua nyina wo bia enya bi edi poku trade na dum pampa so adum PZ KO ebu aka offenso so atonsu 0246 697358 0246 697358 0246 697358 grow fine mojadro ye kan say no ne aduane ne bu ho no ma ede na so tekere ma no a wo de bete den eni ho wo tekere ma so aye say ye titiri apia tete no appetite no ateko e ma che say wuntimi ni di ene obu a me ye aduane wi na bofa me so a mitimi ne wo bo appetite ne eni ho eno ti bomodin ape grow fine mojadro ne no nom tekere ma no so e beda ho pa kama na bibia akoye ede ama kane no e na che say ya na ma ne bi wo no ma wonyin say ya no ejeja no aye basa na die he wo betimi anonom grofa no obore die ma kama na bibia akoye ede ama wo bibia da ne da bebo ho ban ede free ya de ho no ya ma wonsa enka grofa wa ya de na fe na ho to a eye grofa mojadrom 0244 596 532 0244 596 532 Currency Ventures Emma Unu Papa Zahara Mixture Zahara G capsules Zahara Man capsules afe hindi heba mixture ya bomadi na wonsanke bi papa enam se ni pedua ne hienu pa Zahara Mixture ene ni G capsules le no a ene male meme nyina da gono syphilis candida nom ena afe so kura dwiba nsa wansa wabasa ne bia ya na egugu ba na obe ma no ho no nya bi na memena na wodi etu ase kura saa so na wo ye be ma na mema yen akakra mesrew bomadi na wonsanka Zahara Man capsules ya pempempa na ma no enfro mi wura usimpa so am ya goropa na oba na ema mo piafo formation no eya no pa mienu anwumere mienu wudidi wie ya pe no amemene e de agusom afa hindi heba mesa malaria typhoid and afa diabetes ya de etu ase kra e de ama eya Currency Ventures and e de aba emonten show 0248 569335 0248 569335 Daiwood Herbal Hospital 360 capsules Daiwood dro ya body manisa se hwini na dro eno ana kuafo no anei wo mo bonko fie bu atodwe ene ade ne nyina obedru fie na nsisi ye ne yape no ape bi no amemene ade bechi away na chese wo jane na so de ne sasabro no eno so Daiwood 360 capsules ointment no so adwuma kro no ana eye eno nte wo ka capsules no ne ointment ni bomu a eye wunyina na chese watu ase kra preko malaria ene tete wo anasa wo swati na se wuntumi ni dia ene wadro Daiwood Herbal Mixture bomade na wonsa enka binam se sahwini na dro no de entomfom bapemfo de o makoda no fo ene de onyanya mfihye dum yensa entwe ne ho efri ho 0244 886437 0244 886437 Mommy yankwe na yene mabra yefri amaso na yekọ mabra so yene mabra so eni enkomo na abra ti san Marcus me ho ye na so e ya me adom o me so ho ye fepa abra na so hu ye ba no Priscilla Opoku Banahene ya Boahema Priscilla Opoku Boahema ya wo no nye se na no watie kiti sa yesi asram asram afedi eti na ye kase ya nkonkosha yesi nsuo gina ne tirim I just say you operation. That means guy here. Marcus say no. 260 million. 60,000. 260 billion. Any bia. 2.6 billion. Billion. Is that? And say operation. Hey, yes, na test ba kokra no mo ya it me cost 10,050 cedis. Wow. Test. Scan. Test. Ah, ye be no. Imagine.
nti sese ye hia yeti form a omomo aye yentumi raise sika ne nyina debi bakakra obia betimi bia ye betumi de support ye no aha de benya no na omo betimi akoba bia ase akọ pebia ka ho because nya ba akofo adwuma nti yegusu a nti no me pacha numbers no me say bobotu bi boso se wo send ko we no so na se enye yi a me pacha emphasica ne show but we need it makacho sa akra ne hia shoulder ya wodi ne ti ebeto so na no obai no wodi ne ti ato papa shoulder. So I was like akra we enye opapa nko a na wo so onya niti onya baby learning on ohia onso shoulder sebeya odiniti ebeto so ohia wo mu a yesi dru baby na se amese dwi na nani no ebeyi ehu the numbers no 0599 814 926 0591 0599 814 926 0599 926 0599 305 202 0599 305 202 abaye ko weekend ube o sending na ma twen ochina ubetumi kwesi ada ubetumi free drada ko bia no ubetumi ede aba babra Marcos Medase ewe de odi arehusem na ehia me na ye ba bedin komodi afa ya pomuden ho abusua eto de bia ekwan bi wo hono mo ye betimi afa de aboyen ho ban nanso ye betina tena ho ama yade na kwa koduru ekira esika ye be boyen ansa na aduefo etimi ahwe ya asasa yade no de amayen no na egise abusua bi mu wo ho ye de abusua kokosia wowa ansa na yetimi aye mepa chawo enne woda so won kwamui se enkomo we kura no amwowa wo betimi edi ho adanse de ama wo nua bia no wono de etimi aye ni ye enti adaroma gusu afa waso fm ye na miti kakra akai ye ni nkomo emfa ya pomuden eho ewie ye bisa wo se wo ho etesen wa pomuden ho nsem ejina brane enipa ekọ eba ebun kamfo so no mepa cho wutimi ye bi menua ba ma me papa medofo papa bi ewie wutie me se ne nipa esi ekọ ba no wonso apomuden no ema wo ho sa akonya ne se ekobi watua eto edi ama group bi san echina mu kodie yi ase jollof no ejawo won say yade enti waka demo echina manfo kwa eye ekwa ye fra bedinto ahodo no wuntimi nkobi esanse bia stroke yade no agi ni padua no aboso wode no eye ulcer enemu nsa yade woni padua ni mu aye titiriti moja entimi niefu sane se de wese eye medikan akasa yen ma ne de ma ye down so edi free ma ne ho se bosumi bia ye betimi ebu yen sasa na oba de enhihye mu no waye no enti sa wo ye oba wo nsabuo no eho asema kwakoye bibia wo ho wontimi emu wo nsa wo nso wontwa abra menua ba ma ne nya wo desese se de pad krabo ayeden enti se nsabuo no ema na ne wo fa ne sa se moja no ebontoa nkakra eno na obehu ye se fibroid yade no ebia ba beto ye funu ni mu enti se moja no entimi ma bonten se de bosumi bia no ema ebi ehunu na ananse wo de no de eba nanso yawa edi akire no ano eden ewo mu se so oba bia ekọ sa ne bosumi ni mu a yawo kakra edi akire na emom wo de ne broso ye betina he nanka wo de wubu nsa wo bia ate won kan fie ho de wo na ye calendar eso ane ehu se o ne de bosome no aso enti akosua de no aba mepa cho mano enye wasemhia eno nti na wie ye kan for health alert clinic ede amount edi no eye health alert clinic ho de ye dikan akasa haban ko a ene edidi adwuma ewo honom eno nti brai wuti fie wo je ho achinie eye den se ye yade nko ade aye to nsa ede frɛ se enka achi wate de hia ne se obenya ye mu egide doctor dikan akasa ye hia so ye hono ye ni yade aye frɛ ne se we die eye kran ko yade ene mako a wase abena emfie ne de edoso eduyefo he ena menkoye baabi amati bia na mekọ mepa acho se wakọ baabi na anye ye ama wa beso health clinic enso so ehye yenim nwuma yetimi eye
na mpanimfo nso ehu nti ho abasobode ne de eye bebre entena ho ema yade no nkonkoduru ekira afei se yepese yeso ano ani ye bosika yentimi enu nti na awie yesra wo sem wo de ma afidie no ena ha na ebia de ye kan se amwo wankasa mpo a wunua bi wo ba bi wo maame bi ebetimi aboa no kan bi ekira ne se doctor Kiki wone na duyefo a mesesa wo kopie mu ewa yarese bia he se de kura wa nurse fo anim no kura no etimi eboa ema wo yade no ebi eso etema wo ba bi nso so wo ho no ma wo kopie mu wa se de o mesie mu nem na ede hwe wanim no wo ba yale bi ede aka ho enu nti hia ye Medina kaso apokua se ashaman ena afei takrade sa hwe ya mabobo so yi nina no wo behu yen ewo ho nti se de medical ekan no diabetes ulcer koko yade ni bi no ebi aba betene nipadua ni mu menstrual pain medical aka ho asem dada junso mu yade no wanya bi wo ba ba ma wo se wuntimi enwo ni nina no yetimi eye ho adwuma ewo yaso eye ehonom na ebia nya yade a medical abobɔ so yi ebia wako hospital bi yesi betwa scan empempi no ya na amanfo hu se health centers ne de scan ne de ye nya de ewo honom epa chaw enye health alert clinic say yes scan nko ade ampa chaw bra ne be ye ewo ho laboratory test ahodo a doctor edi amount say we say wokoye ewo nipadua mu na ye hu yade a aba besie nipadua ni mu nina no yetimi eye ho adwuma ewo honom me pacho general consultation wonyare nanso wo pese wo hunu anasa wuti wo nipadua no ase a wo ba ye wo ho adaja ye betimi ede wa fa nkyerɛkyerɛ mu na say yade bi ehinta ewo nipadua ni mu a entempa doctor betimi ama waduro na say yade na ehinta no etimi afri nipadua ni mu kra akɔ afei se massage ahodo ni na wo pese ye ubi said ye be ya no mpenu betimi akeka atuani na wo nipadua ho nsɛm agina brane dia eno no eye health alert clinic ena awie ye kamfo ede ama ebia wa ye kese mroso woti ase enye ye ne sade no adore do ni nipadua ni mu esisi intina we se moja enya kwan efemu na afei edi ni dwuma me pa cho bra health alert clinic wate na ye ni wo endi nkomo emfa nipadua mu kese mroso no ye betimi ama waduro na afei waba normal size kama wo shape ni na ebetimi eyi ede ama enti awie say yade dia na ne enoa ene health alert clinic Medina kaswa pokua se ashaman ena feitakrade ye wo hono mo ye di edwuma ye de kan aka se kumasefo asoye ni bi enya man nanso wani abre say yade na ete wo so no pese wutu ase dia menyi ni se aha ne nkran eye kwan aha ne ashaman eye kwan wo betimi afaka etimi abasa asoye ya medical aboboso na wonso waba bepe apotie e wo ho number say di juma ewo yaso ye enie 0242 51 88 93 0242 51 88 65 0242 0242 51 88 93 0242 51 88 65 Tima cosmedis no yade aja entina ho ema yade engi nipadua no emoso say yade nko ade a awie ye kamfo health alert clinic ede ama ye de musi nyame ya adomo adasene ye besanso ato aye nkomo no so ma cosmedase ensha papa mabra na yetene kana mabedwafo meje adwa kakra emfa mame na yegusua yeba Presla opoku boahema 5 years sinsuo agina ni trimo na doctors no akra kan se di omokoye ndi papa yesi omusi ehu from Konfanochi to 37 to Kwalebu to Hwan to Hwan afi yesi ehine ke say the private I want no more fidia betimi dia na no mo so ya de camera bi bewura ni ntininim na camera no akọ na adwene nim na akọ kire na seriously akọ keto abebre wi ase say aba wi ase abe huna man ne we na we get teacher ni so Urakel na ye person ne doctor no diagnostics and heart center nye pese ene doctor di nkomo but o se nkofo egu ni so ho no do so pa ya wo hwe wo ma ye busy but ye nim say a free drade kono ye benya no na ye ne no edi nkomo kakra se be yo betumi a cheche semu ede a cheche pastor metoma ma ye da se ye cheche fo nyina
na wonim sɛ saa problems wei na ɛba wobɛhu sɛ yɛnuanom asɔfoɔ yɛ evangelist foɔ yi na wɔmɔde speaker gyina baabi na wɔmɔde ne picture ne ade na wɔmɔde gyigyi sika ɛtɔrɔ na wɔte car mu passenger car mu na nkɔfoɔ di wɔn atam ɛne ade na wɔn ɛkasa ebi wɔ kɔ wɔn the authenticity of adeɛ na nkasa koraa no ma ebi na ɛde yɛde te ha yi adeɛ no nyɛ sɛ bi a ɛyɛ obi na ɛpɛ o papa deɛ pɛ deɛ ɛnyɛ obi pɛ ne sɛ ade bɛkyɛ na sɛ wobɛka ne yɛyɛ ayi akɔso nya akomo deɛ ɔmo so mahyɛ dɛm a ɔmo fɛre nti nyɛ de obi pɛ ne sɛ nkɔ bɛba bɛtena na nka bra ne monyamfoɔ nte sɛ abrante na nka bɛtena nneɔma akɔ n'ani ɛna wo a wotie me kora wo ne mebɛyɛ adwene sɛ nokwasɛm ne sɛ wo paa na biribi si ato pa deɛ sɛ kɔre kɔ srɛsrɛ a ebi anka onkɔ wedi aka chance onko no onko stress because doctors no aka mu say enya de ono obenya dabi na de no kwa ya na escafo ma wo honso sa ne ma we no dabi papa escafo menya na de atie ne say omunya ska ne koye sikania nkasa wo woni wo ska nkasa ba ɛna kɔ situation wem na ɔkɔ ɛmɛsi 2.6 wɔkɔ yɛ dada ba ɛnu nti escafo deɛ no ɛma abɔnten but ɛnyafo deɛ no ɛma abɔnten because oni bi nti deɛ bɛyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔ escafo mɛ nyɛ situation wem nti mi deɛ yɛn a yɛ tifi a yɛtie onua tv ɔsɛ chrome rambi 1 ɛne other affiliate stations a ma pɛkɛ obiara moa na yɛntumi ɛmohwɛ akɔla yi kɔsɛm ne sɛ mi deɛ bi ana meka 5 years no te oko 6 years akola ohun sa na 7 period oh na say o sa oni obewu ohun ni adu aka na sa ba me catch us in the next 10 years sa akola we nyankwa na uhunu ne e wote ne de oba be ni wi ase wanka sakura no woni beche ho se tu bi me yere hwe no ba na ye wote we asabi ne daach ne bibia mo na mo ma so ohun ni pa ko obe nti wan hwe but let's give her 10 years ube hu akola we na ne life asesa enti wo fi a me de bi na me de kan no minim se ma emu nya so nkrofo si adan emu nya so nkrofo talkers emu nya so nkrofo e de mo ko school abrochire ba me se wo de na wo de ko abrochire wo de na wo de talker wo de sidan pon ho kakra wo de kakra bi akra yi mo nya na mo fa mo ano 1 billion a wo aboa no na da ban wo de won ko yi bi kura fa nya wo de wo se mo nya 2000 na mo fa mo a oh wo dey 10,000 that bank also oh near money 500 gram from famwa nkakran sa ya ni beba ya hoso no na ya nya ni nyina kwa ya timi ate the major a year at least okoba bi a omoso de kakra so so a obenya nti yes yetiafu all over the world bia wo bia Ghana ha wo say ya brochi ma mo bia wo bia da yenim se mo de mo beye e na yenim se platform a obi a wo donate bia boa bia no onya nhira e di free ha enti ye ka your confidence say de u donate bia no u betwa so aba a edem fa so bebro yare de se yare nko na u donate dia solve a me sure se nyame nso obegye ofiri sa akodi ewu yare yete se mu na wabɔ ne wabusua na wo manyina ho ba na ye kwa ye bai ye nimu da ebeto yen ene na ato akola yi na dabe na ye nso ebeto yen na ye de kakra ye ebi na me go to example kyerem no ye nam ye fa amane mu na no na nakua ne sofo ye di nkomo office de tete ya ye di nkomo ba ye tu ka na o mo fa kyerem na me so me ma ko so kyerem ye nyina ye be hia ye no na ka ne da ho enso enne na nakua ne sofo same nyina wa ha o mo dendenden eye nkakra na ye tuatua na ha no obi bana sofo ye 100 Ghana obi bana ma yi 1000 obi bana na nakua yi 200 obi bana na yere obi bana ma yi sei sankofo na e ba ye yi sika de mo no enno na me gidi se nyame hwe so de boye nso ye ne ye yere ne ye ma ho ban enti se wonso abonte na se ba sei ne ye to ma se bra be ye bia e ya konya ne de ama o se ye nyame be bi nhira pono e de adom bia na ma ne bi nam kwankura e ba wo so na so yi di bo akola ya no na awurade nam so no waye ye di nyame di se de obeyi wa ha no onyame obehye wana mu ti yesremo ma numbers no ye mfa emma wo ma me Simon numbers no ebiem 0245 29 43 07
0245 29 43 07 0599 814 926 926 deɛ ka no sɛ weekend wei nyinaa wɔ hɔ kyerɛmɛmɛ ne kwasiada ne neɛkɔ nti no sɛ wo sɛnde na sɛ ɛma a wo face problem a wode ɛtwɛn ɛmfa sika no ɛnkɔdi o wode ɛfa hyɛ wosum yɛ no ase ɛkyina wobɛtumi asɛnde we need it yɛ ka no sɛ we need every peswa because 2.6 billion deɛ because sɛdeɛ ɔmasi aka sɛ yɛanya a akora no ani bɛtumi ayiyi no ɛhu na wote hɔ hwɛ wo ba ne n'ani epiep like seriously me wu kura agya akora no in fact me wu agya no nti we need it 0245 29 43 07 0245 29 43 07 and 0599 814 926 numbers no bia the best and yabɔ no nko ade na kyerɛ sɛ ɛyɛ authentic ɛyɛ genuine nyɛ number foforo bia efiri ɛhɛ ya nti nyame yɛ adom efiri Monday kɔ no yɛbɛbobɔbɔ adansedie wɔn a wɔn de ɛbaeɛ no adanse a wɔn nso wanya na wɔn nso wanya rehyɛmu wɔ mu na deɛ wɔsɔ ɔyɛ no wɔtumi ayɛ akuafo kakra sɔsɔ na ansa na yɛ sister kakra America nyinaa sɛ yɛgye nkwa mesi ma nipa ne nwu wie na wabɛbɔ nsa ɛnɛ yɛnyɛ nsa abɔdeɛ yɛgye nsa abɔdeɛ na akɔsa yareɛ yɛde save life me wodɔ nyame adwuma na woyɛ nyame adwuma a emre ni nie nkɔnkɔbɔ nsa ɛmmɔ nsa na papa bi anim nhyire bi anim nipa no wawu awie nkɔnkɔ ɛnɛ yɛ Friday amanfo ani abre ho nkɔ ne ba na mekɔ da bi nkɔ hɔ fa ne nyinaa brɛ yɛn na yɛmfa ngye akɔla yi nkwa wate ne nhyira enuru fie nhyira mmra wabrabom nhyira nsan ɛno na ɛbɛboa ama wani agye maako kakra meka no me da say evangelist ifa aka into betumi de bia hyem yamwa nipa wabra otiase na bre no so a watumi enye nhyira ngidi se yɛhyɛ ase wa bebre ayɛ di adanse enye nhyira aduru obi nso also try na yɛ wo fam die na yɛnti akoda keto yi enkwa na daache wɔyɛ Ghana Japade wɔyɛ asɔre na Japade yɛbɛsrɛ nyame asɔre ahodoɔ nyinaa sika ne dɔso nti wei di Ghana mɛm nyinaa woyɛ asɔre yɛ akache yɛ maame sɛ adwuma kuo akɛse yɛbɛsrɛ mo mo nsɔnhwɛ na mo hu sɛ Awurade yɛ obɛhyira mo amen okay agrana ti wono adwubi ye matan ne de ye huna ne Akoma ye ya because so wo behwe wo baketo na onyini na yade we wanfa ma wo hwe no ne picture ba ko a na me pacha fato so ma me oye very very cute na onyini na bibi say na no ho fe pa o de beto so ha adwen na nkoye sika bia nso 2.6 billion ano den nti ehia wo bia emoa 260,000 Ghana cedis. Oh wow. And yeah. The best na obi biara o hwe nice girl. The best na Ghana omo anyame ato omo nsem no. Obi okra woni bi ba o 10 cedis. Sister me here do 10 cedis betimi asevu akola life. Said the evangelist kind was here mu ani power brought ya say yi we enwom da bia metia na ama oje enti obi biara mmoa na yese ya na ya homtesem enye se wawu awie no akasa wo kɔbɔ ne nsa yenye ne nkwansi hɔ yenye akwala ne nkwansi wo ma na muama maame ne papa no wo so da omo entina maame ni hɔ ana acho maame no wa pepe bi kra dwa afa ese aka papa no eda papa no so what a heartless woman yeah wadwane aja akwala na aja papa no ntina papa ayi papa nkwa na ɔte ne nkyɛn ma minua no ma ne bi no nsusuduru mebia ye omutimi ya re hosem ne ahomtesem enti oni ayem hye wa amre
oh auntie akoso awamre obre yanko nwane oni abadae na so chimuye ma ne oh debi na ya no ya ngo dakra no ye wa yem hyehye ene timama nipa aba enso me da me na debi me da me na because me hwe sese ye me ba nka me ye so ma me ne tia na wo hwa omomoden oma akorai ho dadwene ntono so wo ma ne ho ahomtie ne ho da asem enye na ahomtie na ne yem hyehye no kakra aba ne nuanu ma ne bi ai oh debi no nim sa akora ne wo sa situation mu de ya men fa oba ne bone nche no mfa ne bone nche no anti akoso ya meru aho papa inti atu ama ya Monday na beto aso ti obi send na network no send kofu na aya wo de koso a itina kwasi adadwo ada ni nyina ye hia pa adom for no na we de minim se Ghana for de nipa dodo na eye mane broso omo ye minim de ombetimi aye megidi ye se nu Monday Tuesday no de na nyame akasa beba kra ma na broso nti adom for endom na bibia anya kama na abo friends wonya ne dache papa ai dache papa ne ehia ma abo frenye bibia anti akosua ya den ya semo ye jai him ye nko Grace Gift Herbal Clinic and laboratory services aso ni nkodi nkomo abofra na mamera ho pa nti ene wa wo de afidie ne beto bia no wo be ye nhira kire se son Father's Day na banyame adma kwasi adani nti no ene ye chenko this week ye chenko okay anti akoso awun se haba bi wo ha ye ta be kan din wa afidie so pa ye ta ka ho asem wa afidie so pa so ahye ne so a eye nunum ahaban nunum putoka sembroni beka ne se scent leaf okay and na scientific name so beka chiro se osimum gratissimum na sa haban we un se sa obeka ya tete ho no ebre bi atwa mo me de me mani fredi pa na me bae no me hu ne se se ubenya na meat no warrior na che se afi edu ye bronya bre ana Christmas ana so say Easter kra de na won hye de nya na won se bronya enti se o ma me hu se wari sa na me fa nsa afi aso no hu se wadidi bebre na nam no meat no nkokwa ne nantwinam no wari a mana bro so a ade be kye no obeda obesore no ahomache na ye benya no na obehu se be 5 o'clock 5:30 no now ma me de sebe wote kwa no twa na bento a enye aduro bi ase nunum na no ayam ye be saw because ye be hohoro ye fununum amefi bi a unwanted materials bi apiaba na ye misa se nunum no kra den ne wom etimi ye nsenkyene ne anwade anta akoso nunum wo hwei eboa ye ma sebe eni wo ani hawa nunum ne boa etimi eyi free honum ena eboa ma akoma ne timi bo adwuma ye ena esanso eboa ema digestion wadidie na ntimi nyam ye no eboa ma ne timi ni nyina timi ye adwuma kama afai blood sugar nso etseso echese eboa ma moja no ye bedu ba bi ne aka cho se si kire kura bem no enya possible sa se nunum yi bo wura nipadua no ma nunum na so etimi serve as mosquito repellent enti emisa se den ne wom enti etimi ye sa adwuma we esanso boa fungal infections enti nunum no eye adwuma diarrhea ebra sebe obi wo ho no ma na wo fe na wo ne na ntimi nyo ho sebe mo fa ncheme eboa pa anti inflammatory properties ewom eboa obra home no entimi enya adwuma ye no eboa ema wutimi humiye afenso eboa ma oba wanum da ho sebe obi wo ho no ma wo be hia no obie nanum no kasa ne si fite fefefe nanso so okasa na wo ha ne hina sebe ji so wo kata ohne because enoma nkoyi oral hygiene, it promotes oral hygiene enti yemisa se den ne wom se dem di kan kai no ekita antibacterial properties and anti-inflammatory properties and also immune booster properties enti nunum kro ya no se bo reni peduan ma e boost immune system esanso eboa reproductive health bema sebe
wo low sperm count awo ni ntimi ma oba nso so awo ho aye den no eboa e ma ni nyina ye adwuma kama na de epese e kan say Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services aso ye se wo bedru ho no ma sa ha ban ye bebobo so de kire wi ya enu ne edidi dwuma wa aso ye ho enu nti sa abre ya wotie me ansa na meto aso na me di no ma ma kyerɛkyerɛ onunum yi sɛbe na me be kyerɛ wo bu ho no ma sɛbe nka bɔne wɔ nanum a ubetim di nunum kwan abefa so abetim di nunum etu ase ama wanum ada ho kama na wo humigu obi so a ebe ya humi a eye kama na masan so a kyerɛw ebra infections STD simoa no Candida albicans mo na je wa hemfie ho aboso be ma no oba na sebe infections etete na untimi nye ho hwe ekwan abefa so a nunum kro ya wo de betu ase enti ekuta no ma bebre ekita antibacteria yimake kan wa hanom eno ma ewom no anu nti ene ye nsenkyerene ne anwawade a emma tetete ho no ne ma amemo de ye nsenkyerene ne anwawade a sebe oba wonti awo ho ayede no emu de sana no nunum bia bonse na awodie no na emu abie na ekre bibia firi ho no mama awodie no mada ho kama sebe ya ebetimi age eba be receive banatum na obre no so a bokọ so no watimi ayi ade ato honum enu nti Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services aso ye wo hwehwe e kira kwa Oshim School Junction Barricades kwa so ena enkran pumpini mantam so ye wo New Achimota Petroleum Bungalow ye ne Family Life International School no ena edi hwe animu me pa acho frɛ na woni ye ntwetwe nkomo bra migusu a mekasa wo de frɛ de kire wa adwene bia wo de hye na yare bi tete no na wako a enkro no wo de odi na chini Herbal Clinics ne Herbal Hospitals akese mu a enkoma Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services aso enya wo last stop wo de wo say nipa no doctor se wo de oba ka chansa doctor me nyu ni biye me sanse ma china brema na ntia brema de me di hye china bre enti se de adro de me beto nchia na nchia to onum ena wo behwe se awia kete se doctor on krimu nhwe foma ye numbers no eye 0543 32 32 00 30 0543 32 00 30 ena 0244 126 123 0244 126 123 say you kasa Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services asoya enana nke di video bi beyi me hope say nyame adoma next week ye be show video bi ama wo mo hu asoya ho said ye no ma city ye kasa ultra modern Herbal Clinic a bibia de da na kwem na me mpesa me kan bebre ye beyi wa afidie so na wo hemfidie ene no ma ekoso the way a baby e hata ahaban no kra ansa na ya noa e de aye adurama no kra no enwansa akwa nya kwa nwura mu o factory ho no wuhuru ho no ma we kon bedo amoni age keke se odo de hia wo yare bubu na gu fom no wo de ne be ba asoe ho no na se de medi kan enne ye kasa de afa nunum ahaban ho eden na wo nunum ho medical kade wo mu akyerew eno ma ewom phytochemicals bebre wom nutrients ne vitamins ne no ma bebre ne wom enu nti ene timi ye nsenkyerene ne anwanwade a mebobo so no ma ye na ye bebre kwa bate ya na brain nti ye summarize no de maw enu nti obi asabe esanse Father's Day nti ne ye che no ma no bonus nti wa medical ka so de afidie no to ana oti a anasa wo hwe ya obeye nhira pa mema no wo ye oba wo ye bema na sebe wo kasa nka boni wo ma na ye fiada bomode na kopenu no na new site fie bebre wo bedru ono ye duadua kama sa bebre o mhyada do ho no magya ho because eyense nkyene ne anwade wo de ese wo kasa na nka boni wo ma sebe bomode na penunum no ni dua ne budua no na fato onum na fawe fa twitwuru sia no pa anwumre na wo twitwuru si no wo bo se bacteria bi e wo wanum bia no ebeku o mama o ma afiri ho no mama ho to afa wi a na wasanso anu abi wonu a na wo de sebe enkyene boba de ne kakra na wo de atum na wo de agyinagina wanum ma ne nya wom na de agyinagina wanum wo de gyinagina wanum anopa anwumre na agogola wo ya na gra wo de guguro so wanum abonse de wo ho bia be firi wa ma ho ato na obi so ho no ma biem na bia na ne minim wo sore throat wo sore throat eno so wo de goggle wanuma eno so ebebo ama ni nyina afiri honom ena anaso se wo de oya wo no ano asanso anum bi
wonum bi no na wo wi ne dua no na wo san so gogo wo be hu se nkaboni asabe wo wanum nyina no bibia be firi ho ama ho ato san so na saa nunum kro ye obi wo ho no ma sebe wo home a wo bre wo ohaw e wo ne home mu obi wo ho no na aye ne te se asma wo saa nipa no so wo babu no anunum no wo de anka atwade ye kan sei pepre wo de pepre no be no a wo de pepre no no awie a aben no wo bobɔ pepre no so de no a no waso ne so eye hwentia e na ade be no a wo bobɔ so a na ade ano a no waso ne so wo so ne so a na wo de nsuo na saa pepre no ne nunum ne nsuo na wo de abrande je akakaduro e na garlic e na pepre wo de brandy wi a no waso ne wo so ne wi a no wa chi anka atwade nsuo na ade agum ma wo de hye no wono no ma be se beyi amaman ni ade nyina afiri ni mu esan se lungs no ne ahrawa ne ayi ni mu sisi a ene ma sa ohaw ne ba enti obi a ohome a wobra wote so pa no wo be so obeye sa no na amaman ne bibi e wo mbia na epie ba ma ne ho ato no afa de atwato ye infections de no esan se kwasi ada ye Father's Day enti no ye ma warefo ni bonus wo ye oba wo ye be ma na infections tetewa Candida albicans mo na ewo ridi enum no ama edidiwa ma sebe nkabone na oba wahimfi on ma je ho afa wo so ba no ano a ene akakaduro ne hwentia ne pepre ne wanonom na no pa wi anwumre na wo wi aba akonso de oba no a wo fa akakaduro ne hwentia ne pepre ne bi ntum oba no na wro eno de wo ya wo sa hyehyehye no na wo kodware a na watena so hwie bigu ade mu a na watena se bebo wase a apunu wa ma wo timu se bibia be pia ba ma ho ato na afei wo mansuo ni bia ye warm na sebe wo di ahohoro ahemfi ono ohoro on ma efi bia infections bia be firi wa ma ho ato oba wo be de ho no aye we se kama sa ade we grace gift wo uduru ho no ma infections bia ye sans enchani we ye pu ye sa we nyina sebe ya bibia be firi wa ma ho ato ntifo ni chere grace gift herbal clinic and laboratory services na abeduru ho a ohaw bia no etu obetwa ye number no ba ko pe and I'm the chat to a 0244 126 123 0244 126 123 yeah there will be as Emma happy Father's Day in advance Richmond Herbal Center ma wakuya phone ko ne seminar fasiesie we dey na kama na bibia enkoye emfa ema 0249186845 0546840846 nana ye bisi brana spiritual problem nyina wonto ase kama emfa ma aguna saman ena nana edini dwuma 0557667510 0557667510 Elder Dominic Kwabena J a building consultant and saseni adansi ehun senkaye bia no papa se freska bra no one pass as papa da yie manso sembia eni so na nchira ka kire bia eni so one pass as papa emfa wanu ti akoma mo no ne upaja pade se ya sase anase edan kama dia Elder Dominic Kwabena J be sort out 0277744489 0277744489 ofrepe Elder nankasa ejo so ahomka hit patch plaster ya edi tu ya as wo de tare ba bia wote ya no a bretie bi mo na wade ho afri ya ho kuma se bra Akoma FM ha na bejo de 0599991149 0599991149 Bell Park just perfect toilet rolls papa kitchen towels afei table napkins any packet tissues nyina wono ma ade bia badwa maso kama wono de danso kura ade free afoforo ehom 0551144400 0551144400 and watch no channel swine say what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo waya boom and pennies repairer no ntino sa obema no aye kete wo ba no so nyema yie wa wode na no aye mere nyisen to ma na sene kwa papa yi wa hwe ma siesi ya wode am yegina na so na mema so mema yo etumi edimo en crime prempre the doctor e won crime kwa men kroma circle photo rama go filling station in chenwa wone NS chemist edi enhwe kuma se ya tonsu bonako junction wone adansi rubber bank
no and I di hwe ne mo 0244087687 0244087687 if labor pad wabata wobaya guy wona chi fasiesie hom na wa yɛrese kama ebo ne da from eno ti kumase ne importem mu frɛ 0550000990 0550000990 Alaska Star Enterprise Wama wallpapers are bed sheet enema bebre na womoton eno to yetufu a wamade akọ ne koto biton Kumasi edum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank no enchen ho a 0268419596 0268419596 quick credit investment we there eno ano Ghana card fresh see na won ma obesia 0596920833 0596920833 na mommy me so de no eyefufu fufu eno ti ase brabeli di free wo da ba potorewa ye better free and santa kama ye better free ababa bi ho nyina better free kama pa ababa ni wa ba twe san ye free no yo enti yale ala chese yale akodo nti shia ye na ye ni fufu hey me do we ase na say grow fine die ama wa ye fine papa why fu sala o su grow fine why no me show crying say hey aware for na dey na monyi amoni agisia somewhere secret dey nie aha grow fine herbal tonic ye moja drum waso aba ebu afoforo yie pa ye de yan kese ye koko e na so da ye ensemu hwam emu so de enti wo obi a wuntumi na woda no krokro ana woda ntentia wo so wonum ato a wuntumi ne die aduane pampan fa so na wo fe honamre wo ye adwuma kakra bia na wo nsa ye otitisi afei wo ba wontumi mo ne nsa yie wonum grow fine mojadro no na bo ni paduane siesie ne yie pa grow fine herbal tonic eye super enti obi a wo pa ne kese motu no for the trem e wo Kumasi asakore mampo wo sabeka bi go all chemical shops ani ya bibidro depo bia wo di mo sawo pencheshemu fresa no mesi 0244596532 anase 0264596532 grow fine herbal tonic ana mojadro super no me I've got bell back and I won't let go Ebusiafo me didi na nama McBrown adebia me ye bia me hwehwempe papa no ma hwehwemu anya bell pack tissues bell pack tissue wo T-roll eye soft but not weak strong but not hard bell pack tissue eye moton uyusua ohunto it's just perfect sana bell pack kitchen towel no sotie oti bakwa epipa ya ankasa utimi soki echimu esa pepa bell pack tissue bako echa ankasa ebwa ma osa serviska every nerkoi make for bell pack paper tissues na ma esense eye papa say eye pocket tissue table napkins T-roll and a kitchen towel bell pack is simply the best. It's just perfect. Opasa we a bell pack distributor friend 0551 144400. Another quality product from Bell Aqua. You feel so good like Bell Pack. Asempedia ba. Upesika akostati ejuma bi. Unya bosia atre udwadie mu. Uye government ana private worker unye sikadi ate hot bi so. Uye busumi ejuma unye scantem pa bi so. Eni na quick credit be ma obosia mo chia ni kakra. Eye collateral free loan na susu savings account opening deposit BRN. De hia me se unye Ghana ni na wo Ghana card. Se wanye ejuma afi we mu de kodia na wo na upio excuse BRN. For quick credit it was 0302 200 39